saa no deɛ a, ɛɛ, wotu, sɛ sɛ woasan kɔ, ne sɛ saa no deɛ, ɛnneɛ woabɛwale me deɛ a, woafa wo sista ayi bɛfrɛ no sɛ su ɛblekum sɛ ɔnsi dan ma wo. Nti dan no a ɔresi no, wo se DKM foɔ pɛn so no, wo sista no dii sika no, ne sɛ wo se wonsi dan no, sɛ saa no woafa me deɛ a, mentumi ntena mmerɛ ko a menyɛ dɛn, wɔnsi dan ma me because ɛyɛ dɛn a meyɛ ɔbaa mɛwo. Nti wode sika bae ma me kosii dan no ne nyinaa yɛ ho biribiara. Me wo panyini ne pɛm nso no, mesii dan no ne duru baabiara, eduru baabi wobaeɛ a, eh, w'adamfo na ekontro, ɔka sɛ da a na wada. Mesi dan no ho koraa na waka kyerɛ obi sɛ sɛ ɔmo hu sɛ maba dan no ho a, ɔmo nkye me ntom. Nti edidi maa no ɔsɛ saa no deɛ, nti me wo ketewa no 3 months pɛpɛpɛ na ɔba bɛgyaa me ma m'abusuafoɔ. Onyem no, Eh. ɛna na ɔka ɔkaa sɛ sɛ wokɔ dan no ho na obi hu wo a, hwan na ɛnkye wo ntom? Eh, apolisifoɔ, ɔmo nkye me. Nti ɔde gyaa hwan? Ɔde gyaa ne namfofoɔ, boys no wɔ Sunyani. Nti ɔmo na ɔmo wɔ control wɔ dan no so sesei ara. Bɛɛ mmerɛ ko no a asaase no a mekɔ kɔgyeɛ, me na mekɔ kyinyɛ akɔpɛɛ plot no a yɛsii dan no. Mmerɛ a mesi dan meekɔ ban ba no biara deɛ, mami manhu adamfoɔ biara. Bɛɛ me pagyaa dan no sii hɔ wieɛ a yɛbɔɔ so wieɛ no deɛ, wahu adamfoɔ. Nti sɛ adamfoɔ na ɛcontrol no. Nti wowie a ɔse menkɔ yi akwadaa no a mese menyi akwadaa no deɛ, nti saa no deɛ ɔbɛgyaa me. Nti akwadaa no a menyem akwadaa no nyinaa ɔde me too blacklist. Na ɔmfrɛ me na ɔnyɛ me hwee. Mekɔ wo mama nsuo paa na mekɔ. Obi resi ne dan na magye dane no na mekɔ nsuo ma ɔmo. Nti kakra a menya no matɔ sɛ tea wura no matɔ baako, wei ara na matɔ until sɛ menyaa me ho nneɛma nyina. Nneɛma koraa mannya ne nyina. Mekɔ wo nɛɛseni baako ne ɛgyegye nkurɔfoɔ nneɛma ma me woo ketewa no. Me woo ketewa no mu a 3 months pɛpɛɛpɛ no mami ɔde ɛyi ɔde dwantoa baa sɛ ɔntumi nwale me bio. Memu no, memu n'abusuafoɔ nti mentumi nwa ɔntumi nwale me. Ɛnso no na sɛ memu no, nnamfosɛm, ɔkyena wei, adeɛ kye a wei, ne mese saa adeɛ no mempɛ. Ɔɔkɔ a ne trada ne deda ne to, boxer nyinaa gu abɔntene, ne mese mempɛ saa adeɛ no. Mekaeɛ, ɔse meyɛ kurasini ba nti ɔntumi nwale me. Nti saa no deɛ ɔde me rekɔma m'awofoɔ. Ɔmmɛsu me, ɔse 25 million. Ne m'awofoɔ se 25 million yɛmfa nsu ɔbaa. Hɔ berɛ no baabi a me ne no wɔ eh, Sunyani a ɔhan dan no, dan no ne tam no aso. Ɛsɛ sɛ ɔbɛ renew. Ɔse fiewura no nso retu me. Me nso menni baabi a me ne nkwadaa no bɛda. Na mesan frɛ ɔsɛ, sɛ sɛ fiewura no retu me nti ɛsɛ dan no menyɛ no dɛn? He na me ne nkwadaa no bɛtena? Na ɔka kyerɛ 25 million no, menkɔgye mfa nhan dan no. Mekɔgye han dan no wieeɛ a, woka kyerɛ me sɛ mesum sika. Ne me se ɛneɛ me sum sika a, ɛneɛ woaba Ghana, fa me 25 million no ma me na me nfa nyɛ adwuma. Wo se wonfa mma me. Dan no sɔ wo se wonha no mma me ne nkoraa no. Deɛ me ne wo asi sɛsi ara sɔ wo se womma me dan no bi. Ɛna me de abɛ ɛbɛtoa ma wɔ ha no. Ɔse dan no ɔmma me bi. Sesei koraa ne nkasamu kyerɛ sɛ me papa mo koraa tu anamɔn kɔɔ hɔ sɛ sesei sɛ ɔse wagyaa no koraa no a, dan no a wasi no nka wo deɛ nkoraa no wu anaa agyapadeɛ a mo ne no ayɛ no ma ɔmo bi. Ɔse nadamfo bi na ɛde no tuu kwan. Nti n'adamfo no de no tuu kwan no deɛ, n'adamfo no fie nti ɛnyɛ me ɛnyɛ ɔno ne fie no no. Ne me sɛ ɛnyɛ Ɛda wo yi fie. na ɛretwa gu wɔ Sompa TV so yi. Mepakyɛ na ɛda no na. Abusuafoɔ kɔ Sompa TV no so anaasɛ kɔ Sompa 93.1 ɛno yɛ Facebook anaa Sompa TV Ghana, YouTube, TikTok, Instagram ɛne ɛyɛ social media handles nkaeɛ no so bɔ Sompa TV anaasɛ Sompa FM a ɛɛ na kyɛ sɛ wahwɛ w'ani so adeɛ. Ɛdan no yɛ adankora sɛn? Mepakyɛ double apartment. Apartment how many rooms ɛna ɛwɔ mu? Mepakyɛ ɛfa ha yɛ three bedroom na ha no so yɛ two bedroom na toilet and bath na hall ɛka ho nti ɛyɛ double apartment. Okay, nti sɛsi a na akɔ akɔsi sɛn? Sɛsi akɔ akɔsi sɛ n'adamfo na ɛde ne tuu kwan nti dan no me ɛnyɛ me na me sii dan no na wama me bi. Kyerɛ sɛ so me han dan dan no so ɔso nha no bi so ma me ne nkwadaa no. Kyerɛ sɛ bɔsome so so sika ɔde brɛ nkwadaa no ɛnso ɔmo. Ketewa no wɔ no kura nya faa no nkɔɔ school. June yɛ ɔba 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 June mu August ɔba kɔɔ yɛ ne meka kyerɛ sɛ ketewa no ne school sɛm no ɔde sika baa sɛ memfa no kɔ 1,200 ɔde bɛɛ no ma me mɛda bɛsɔ na fie wura na mete ne fie no fie wura no te me dan ne kwan ano mɛda bɛsɔ na fie wura no te dan kwan ano mentumi ntena mmerɛ ko a fie wura no te me dan kwan ano nti metaa 1,200 no kɔma fie wura no. Meba sɛ odua mu ɛfa ɛma me. Mepa kyɛw mate ma me. Hello, Mr. Yeboah. Hello, Mr. Yeboah. Hello. Mr. Yeboah, mpacho wote me nka? Mepa kyɛw me nka. Good afternoon. Fine. Mpacho honam mo te sɛn? Oh, nyame adom. Me ho yɛ. Yɛda Nyame ase. Wadaroma, yɛfrɛ me ɔhene yere Maame Akua Yeboah Asiama. Na wei koraa deɛ wasa ayɛ me kunu, me nso me kunu de Yeboah, ɛyɛ asɛm o. Na ababaawa bi a yɛfrɛ no Stella, ɔse ɔne wo awade ama nkwadaa mienu apue wɔ mo ntɛm. Moasi dan. Wose ɔmu wo nti no, woagyaa no asi hɔ saa. Nkwadaa no nso a, wose nyɛ adeɛ a wobɛtene wo ho ahwɛ wɔn. Agya, yɛnkyea yɛaso ntie asɛm. Nti yɛreba wo hɔ na yɛaba abɛgye asɛm no mu nkyerɛmu. Adaworoma, deɛ ɛdi kan no, wonim ababaawa no a yɛreka ne ho asɛm no? Ah, mepa kyɛ, menim no paa. Pakyɛ, wonim no kwan bɛn so? Kyerɛ mu kakra ma yɛn. Mm, mesrɛ mo, aka some minutes bi ne nka meyɛ adeɛ ketewa ne nka mawie, ne nka mafrɛ mo ba. Sɛ mobɛtena Bɛyɛ ase how ama many me a. minutes? Hey, sɛ ɔrɔba bɛni? Sɛ ɔrɔba bɛni? Momfa, mepakyɛ yɛmfrɛ ɔbɛ how many minute time? 3, bare, bare. Okay, yɛbɛma 3 Bare, minutes, venga. why? 3:29, 3:29 koraa bɛyɛ something. Mepakyɛ Ɛbɛma no bɛyɛ 30 minutes am, why? Daabi, daabi, ne yɛapɔn program koraa. Asɛm kakra bi Ne na wapɔn. yɛbisa wo. Ae, nti wo deɛ, nyaberɛ na ɛyɛ ma yɛn. Yɛbɔ ne tɛw na ɔkɔ, why? Oh, yes. Okay. Enti mpakyɛw kyerɛ mu kakra ma ababaawa no sɛ ɔne wo awade na moasi fie, woagyaa no akɔ akɔsi mu saa, wo a woansum no, wo nso agyapadeɛ no afei deɛ wose w'adamfo dea wɔ aberɛ a ɔno ara na ɔdi anim kɔpɛ asase no koraa wɔ aberɛ a wode sika na ɛba maa no kɔtuaa ka a wɔno ahwɛ ama ɛdan no yɛasie. Sɛn na asɛm no si teɛ Wadaroma? Mepakyɛw mepɛ sɛ mihu adekodeɛ pɔtee a wɔde me baa hɔ. Ɛno na maka akyerɛ wo sɛ wɔse woawade no ɛne no awo nkwadaa mienu na nkwadaa mienu koraa ketewa no wofaa no yafunu wieɛ no ɛna wosan kɔ abrokyire ɛna wose wɔnkɔyi akwadaa no nto ngu na woanyi anto angu no nti no woaba de dwaatoa aba sɛ woagyaa no ɔmmu ɔmmu w'abusuafoɔ Enti w'agyaa no nso anka sum no a wose 2005 kane sika 25 million a ade sum noɔ ɛna ɔne n'awofoɔ se wɔn nsom enti wo saa kɔɔyɛ 25 no han dan ma na ɛdan tam aso wose wontumi nyɛ bi ma no ɛna ɔyɛɛ anaaso ɔnkɔgye 25 no fa nkɔ han dan ɔsɔ mu wie a wose ɛno ne ne sum sika ɛdan a wo ne si yɛ afei deɛ wose ɛyɛ w'adamfo bi deɛ nti no ɔnka ho bi ɛna ɔde aba ha sɛ nom a yɛbisa w'asɛm no sɛ saa na ɛteɛ anaasɛ sɛn na ɛsi teɛ. Baasɔre deɛ fa baabi kakra bi a mɛtumi akyerɛ ba na aka no ɛne ne nsɛm a ɔka no nti no nnipa no a ɔde sika no brɛ no no ne ɔmo a ɔmo kɔɔ sɛ ɔmo sɛ ɔmo akɔ gyaa no no ne abusua korɔ na ɔmo kɔ ɔmo kɔ ware no no ate sɛ sɛ bi a ɔwɔ obiara number de wɔbɛtumi agye ɔmo number afiri ne hɔ na mo afrɛ ɔmo na neɛ ɔmo kaa no no ɔmo ka kyerɛ no no na ɔmo akyɛ mu hɔ no deɛ meka sɛ mewɔ ntɛmu bi wɔ ha no mɛboa na baabi a mɛtumi akyɛ mu kakra no sɛ ɔsɛ ɔde mu asi fie ɔde mu asi fie no ɛna mehu ɔno fie korɔ na ɔde mu asi ɛna menim adwuma korɔ ɔsɛ ɔne mayɛ ɔsɛ ɔde mu asi fie no mehu fi korɔ asɛm na ɔka no. Pakyɛ ɔkyerɛ no fi korɔ no a wɔka no wae. Mepakyɛ o, wogyina so? Mepa Megyina so. Fie ne wɔ Abesim, Ɔhene Gyan fie ne wɔ Abesim. Mmerɛ no a wofa mefa yɛ afunu no, metɔ cement mede kɔguu papa no, papa no a ɔwɔ fie no akyi no, papa no yɛ witness. Mede cement no kɔguu hɔ. Da no a da no no yɛsiiɛ no a wobɛɛ wo sɛ ɔmo ansi no yie no, mesane kɔfaa mason foforɔ ma ɔmo san bɛ sii dan no bi sane toaa so. Wosan ma me kɔtɔ blocks ɛsan de baayɛ. Nti mesan kɔfaa katapila ma ɔmo bɛgyii so. Wo na ɔde saa sika no nyinaa baeɛ. Nti mewɔ adansefoɔ bebree. Nti sɛ ɔse wo deɛ woasu me a 25 million yɛmfa nsu baa. Nti wo deɛ bɛsu me ne fa me fie deɛ ma me. Noa no na hyɛ ɔma. Me ne wo nni asɛm biara. Maame, Pape. asɛ mayɛ busy kakra o si 3 minutes 3 minutes no asɛ ɛwɔ but maame nka sɛ kakra bi na yɛnsa ma wo mmere bi na wɔde me mfrɛ mo wae. Ma yɛntie. Nea ɔka no nea ɔka ɔse ɔne me asi fie ɔne me asi fie ɔkyerɛkyerɛ mede katapira mede sika ba mede sika baeɛ no ɔno ɔwɔ ho papers bi wɔ hɔ a ɔde abɛkyerɛ mo sɛ ne din wɔ so sɛ ɛdan no me ne ne fie anaasɛ sɛn. Ɛdan no hwan din Ɛne na hɔ no. Mepakyɛ hwan din na ɛda soɔ? Me maame na mefa na mesi maa mo. Wo maame ne wo papa? Mepakyɛ an. Mepakyɛ Stella ɔyɛ wo labourer anaasɛ w'abaawa? Hwan a? Stella, na wo ne ne te sɛ abaawa, house help, anaasɛ sɛn? Mepakyɛ an. Na wo ne ne te as house help? Mepakyɛ oborɔfo na wɔka mete ase yi. Kafra, Sanu, na me se wo ne ne te sɛ ɔyere. Berɛ no a na ɔse Ayi first of all ma me misa wo, saa nsɛm a wɔka sɛ ɔkɔfaa caterpillar, ɔkɔtɔɔ cement, ɔde kɔtɔɔ blocks no nyinaa no ɛyɛ nokorɛ? Ɔno kotwa bɔ me me ma no twa blocks, ɔntwa blocks. Ɔnkaa sɛ watwa blocks, ɔse wo maa no sika maa no de kɔtɔɔ blocks, ebi kɔtɔɔ cement, ɛma ɔkɔfaa grader kɔdwii asase no so, ɛyɛ nokorɛ? Mepaakyɛw mepaakyɛw o, mepɛ sɛ mobisa no sɛ ɔkɔtɔɔ blocks no dodoɔ sɛn? Mepaakyɛw, asɛm a waka no, ɛnyɛ ne dodoɔ asɛm. Ɛyɛ nokorɛ sɛ womaa no sika Ɛyɛ ma sɛ no de kɔyɛɛ ɔsɛ biribi wakɔtɔ saa? ɔsɛ wakɔtɔ blocks, me me ma no ntɔɔ blocks, me blocks blocks na me blocks na me twa ɔmo twa no me mo de si fie no. Nipa no a otwaa bɔs no, sɛ ɔsɛ ɔwɔ adansefo a, nipa no a otwaa bɔs no nso no wɔ hɔ no, mɛtumi de number ma no mafrɛ no. Nti ɔno nti a mepɛ sɛ mehu bisa no sɛ bɔs dodoɔ sɛn na ɔde kɔtɔeɛ no. Me kunu yɛboa wo tie me. Mepakyɛw metie wo a. Wo ne ababaawa yi teɛ no na wo sii dan no anaa na ɔne w'abrabɔm na wo siiɛ? Oh, dan no deɛ mɛkɔyɛ baako, na me ne no te, na me ne no te na metɔɔ plot no. Woka kyerɛ no sɛ woretɔ plot no asi dan no de ama w'awofoɔ? Mepakyɛw, me meyɛ m'adeɛ a, me menka nkyerɛ no. Me meyɛ m'adeɛ a, meyɛ m'adeɛ. Wosomaa no wɔ plot no so Na pɛn? afei sɛbisɛbi o, ɔno ɔmfa sika bi mma me sɛ memfa nsi dan nti no, enti sɛ me meyɛ m'adwuma na sɛ mede sika rekɔ akɔyɛ nea meyɛ a, me mede me pɛ no meyɛ nea ɛyɛ sɛ mede yɛ. Meka plane Nti mu, mennye yɛnte adesua bi waseɛ mfiri ne hɔ. saa, tie me, ɛyɛ da me toɔ. Mebisa wo question no a na yɛyɛ a na wopɛ ntɛm nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnsɛe wo berɛ pii why? Na Mepakyɛw mate mese a. menim sɛ Stella Aha. na ebia sɛdeɛ wosi ka no ka plane nim but mebisa wo sɛ na wo ne no te ɛna wosii dan no? Mepakyɛw na me ne no te. Woka kyerɛɛ no anaasɛ wosomaa no wɔ plot no so pɛn? Oh, mepɛ sɛ mansoma no hɔ a na sɛ bisa bio metwa ntorɔ. Mansoma no hɔ pɛn. Ɔkɔyɛɛ dɛn? Um, oh, soma deɛ mesomaa no, memaa Mexifoɔ bi kɔyɛ adwuma wɔ hɔnom, ɛna mesomaa no sɛ ɔnkɔhwɛ ma boys no nyera nyɛ saa adwuma no. Ɔyɛ w'abaawa a na wo ne no teɛ? O sɛ ɔyɛ m'abaawa. Anaa na ɔyɛ wo yere ɛna na wo ne no teɛ? Menhu sɛ mɛsi nyi w'ano koraa. Saa berɛ no a na wo ne no te a woresoma no wɔ dan no ho sɛ ɔnkɔhwɛ mma Masonfoɔ no nyɛ adwuma no, na wo ne no te sɛ ɔyere Anaa na wosoma no sɛ wo massenger, wo somafoɔ, anaasɛ w'abaawa, w'akoraa bi a wo ne no te fie a wosoma no, anaasɛ ebia ɔnkɔhwɛ Mepa atua ne mepa ka. kyɛw o, me me mepa kyɛw o, me menwaree no. Memfa sɛ bi ahyɛ ne nsa. Nti sɛ ɔno ka sɛ maware no a, me menwaree no. Mepa kyɛw Okay. woakɔyɛ me ho adeɛ ama m'abusuafoɔ. Ah, me na me ne kaa kɔhwɛ wo nsa anaasɛ wo na wo da ka kaa bɛhwɛ me nsa. Wo wo nni ha o, wo nni ha na wo ma wo nua ba bɛ gyina mu. Pictures ne nyinaa Maame, wɔ hɔ o, me ba bɛ twa first pictures me nyinaa wɔ nkɔyɛ hɔ. ɔho adeɛ o. Wo kɔ ayɛ Me me ho si me adeɛ. sika na ebedi wo hɔ. Me se wo Me kɔ yɛ sika ma na me ebedi ho wo hɔ. adeɛ. Ɛna wo ɛna Me wo se ka kyerɛ me sɛ caterpillar foɔ me mo kɔ sika gye na ebedi plot hɔ na wo ka kyerɛ me sɛ menyɛ dɛn? Me nkɔkɔ yɛ ho adeɛ because makɔ akɔ me na obi akɔ akɔfa furo. Nti sɛ me nkɔkɔ yɛ ho adeɛ deɛ wode sika no bɛkɔ ma mo akɔyɛ ɔho adeɛ. Ɛna ɔsan de sika no de kɔɛ no kɔyɛ nea ɔpɛ sɛ ɔde kɔkɔyɛ. Me Nti me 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 kaa me me sika nsoma wo sɛ kɔ na na de wo na kɔkɔyɛ wo ɔho adeɛ. wo wɔ ha na wofrɛ me sɛ ɔmo nkɔyɛ me ho adeɛ. Wo papa ka ho, Maame, wo maame ka ho, pictures maame no nyinaa sɛ wɔ me wɔ hɔ. asɛm. Wɔ Pictures meyɛ pictures adeɛ. ne nyinaa wɔ Maame no hɔ. sɛ me wɔ Wate? asɛm bi nti ɛ asɛm a Pictures maame ne pɛ sɛ nyinaa wɔ obisa me hɔ. no obisa me. Sɛ wowɔ tam a wowɔ tam a Mese wode ba wo hɔnom. sɛ wokɔyɛ me ho Wowɔ adeɛ tam a mɛbɔ ba hɔ. dua. Mɛsi afrɛ na deɛ Mese wowɔ biara wowɔ ka. te Wai. ha mese sɛ De ma wokɔyɛ maame me no ho bisa na adeɛ ɔpɛ sɛ te ɔno ka ha. kyerɛ me no. Wo se mese tie sɛ wosoma me prɔto ne so ne sɛ wose sɛ wokɔyɛ me ho adeɛ me na metɔ sika sɛ kɔyɛ me ho adeɛ a mɛbɔ dua. Nkwadaa no ho mɛbɔ dua. Wakɔfa sɛ sɛ small girl bi na wakɔfa no. Ɛyɛ. Ɔde kɔ noma bi. Mɛbɔ dua nti makɔyɛ me ho adeɛ ma m'abusuafoɔ. Wɔbɛsua se 25 million. Mepakyɛw sɛ. 25 million yɛde yɛde sum ɔbaa. Sɛ wodua mu ma me Yɛde sum Stella. ɔbaa. Stella, ɛyɛ, susu ma pressure nkɔ soro. Monsan mfrɛ abranteɛ Yeboah mfa mma me. Wakate no. Monsan mfrɛ no mfa mma me. Na asɛm no a wɔkukuru ba no koraa mpo no, ɛreyɛ aso akyɛn yɛn a yɛwɔ ha sei nom nyinaa sɛ ɔnwadee ababaawa no. Ɔmfaa ne sika maa no sɛ anaa obi sɛ ɔnkɔ nkɔwade no. Enti saa Simpa panyinfoɔ korɔ no a wɔn pɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ wɔnom ara na ɛtam wɔnom ho te sɛ sɛbi adeɛ bi a yɛnsoma no, robot, ma wɔn nante yɛ pampampampan kɔ ababaawa yi abusua hɔ kɔ srɛ no awadeɛ anaasɛ Wɔkɔfaa no de no kɔtenaa dan mu, na sɛdeɛ sɛ ɔno nso ayɛ tibɔ nkɔso nti no, wɔnnim nipa no wɔ baabiara sɛ ne yere. Watumi abɛda ne so ne no ada dan korɔ mu abu ne pa ama nkwadaa mmienu afiri mu aba no, ɔno nso yɛntumi nte aseɛ yie. Pakyɛw monsan mfrɛ no ma me na ansa na no, yɛrekamfo 21st Clinic, the sciatica expert, de ama wo. Pakyɛw monya ano ano, mowie a momfrɛ ne papa mma yɛn. Wɔn a. Wɔn di awadeɛ no akyi baeɛ no nso momfrɛ wɔnom mfa mma yɛn. 21st Clinic The Sciatica Expert Abusua, wo sisi akyi ntini yɛ ɛsahoɔ no ɛtwe wo, ɛyɛ wo ya, Wogye wo ho a ɛnkye a ɛyɛ a na woakɔ akɔhu wɔnom na biribiara nso atumi akɔ yie de ama wo. Me dɔfo yɛ boa papa bi. Hello me dɔfo. Yeah, hello. Pakyɛ wo te me nka? Me te wo nka paa. Yɛda Nyame ase. Adɛn, wo bo fu me anaasɛ Stella na abo fu na wo hange up yi? No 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 oh sorry me ne wo ni asɛm. Wo na wafrɛ me na wobisa me asɛm. Aka kyerɛ sɛ mayɛ busy ma me mmerɛ na memfrɛ mo so wonte ase. Wo na wobisa me asɛm. Ɔno wabɛfa na wabɛka n'asɛm akyerɛ mo. Mepa kyɛw. Menim n'asɛm a ɔkae ɛna wo ɛna meba sorry meba. Ɛna ɔka n'asɛm kyerɛ mo ɛna wo bisa bisa me question na meyi ano. Adeɛ a mepɛ ne sɛ obi ne me di nkɔmmɔ na ebi a wotiatia na woyɛ dede wɔ akyire. Ah dede no ɔno na Saa dede na woyɛ no koraa na me memfɛ no. Mepa kyɛw ɔse wo ne no na ɛtenaeɛ na wo nso woka asɛm foforɔ nti no ɛwɔ se yɛma nteaseɛ yɛ adwuma nti ɔno no wɔ ha sɛ nom deɛ ɛwɔ sɛ mema no kasa na mo mmienu no mokyerɛ nsɛm mu de kyerɛ me anya asɛm no mu nkyerɛaseɛ na yɛatumi apɛ no poma Ma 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 Wate maame aseɛ? sorry o meka asɛm but meka asɛm kakra but sɛ ɛnyɛ abufuo so mesrɛ wo asɛ me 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 bo sɛ kɛkɛ a na ɔde mfuiɛ me bɔ no asɛm me bo mfuiɛ but me meba mepɛ meba akyerɛ mese sɛ me me mekyerɛ sɛ meka aha asɛm ketewa bi but mɛmfa no abufuo so but ɛnyɛ okay. abufuo me na wɔ sɛbi sɛbi o me na ware no wɔ Sumpa TV ɛna me ne ware ne me na ware no gyingyi ho sɛm ɛna me mbɛ tu nsa maa mo m'abusua wɔ hɔ m'abusua wɔ hɔ sɛ ofiri sɛ ɔnte nneɛma bi ase a Wɔasoma abusuafoɔ ma wɔakɔ m'abusuafoɔ hɔ, m'abusuafoɔ ama abɔfoɔ kɔ de mmuaeɛ biribi akɔma wɔn. Ati now m'abusuafoɔ retwɛn sɛ ɔne ne ɛɛ ne ɛfrɛ sɛ ne bɔfoɔ no de nkra bɛba. Ati now me ne ɔkasa no, me papa o, me maame o, hwan o, wɔn se bɔfoɔ no nya mmaeɛ. Mesɔre a wɔasɔre a wɔabɛsra hɔ no a wɔabɛkasakasa hɔ no a wɔkeka nea wɔka no hɔ no, me menhu mmuaeɛ no memfa mma wo. Nti saa dede na ɔte hɔ yɛ bia ofi sɛ obetumi ayɛ dede na adɛn nti a ɔnkɔ n'abusuafoɔ nkɔkɔ kɔyɛ saa dede no. Maame tɔ wo bo ase, tɔ wo bo ase ma me. Maame, mepakyɛ o, sɛ emi metere bɔ sɛ ɔkwan mɛkate kɔɔ no, mesrɛ wo, meyɛ adeɛ. Mepakyɛ bebree mede Wokate look bi kɔɔ ɔkwan na so, why, ebia mesrɛ wo. wompɛ sɛ ɔne me bɛkasa because ɔte Oh, asɛm me yi ne wo nti. bɛkasa paa, me ne wo bɛkasa. Wotie me? Me ne wo bɛkasa paa, Me oh metie me wo. tie me, tie me, me kunu de yɛ boa, me ara me nso me de yɛ boa, me ara me me ara me deɛ ne wo. Enti to wo bo ase nya aboterɛ, wo mfuo dɔɔso a woyɛ no nyinaa, wote me aseɛ? Na yɛnni nkɔmmɔ, wai? Mpakyɛ mate Yɛmfa a. yie nto yie, wate? Na Mepakyɛ woanya mate. w'asomdwoeɛ de akɔtoa so ayɛ deɛ woyɛ no, wai? Mepakyɛ mate. Ababaawa yi, wo ne no atena dan baako mu pɛn? Yeah, me ne no atena dan baako mu pɛn. Ɛte sɛ deɛn? Wo ne no tenaa sɛ deɛn? Ɔse me ne no tena te sɛ deɛn? Ah, metumi ne me brada tena ɛdan baako mu. Metumi ne me cousin tena. Wo ne no tenae no, na mote sɛ dɛn? Na ɛdeɛn nti na mote? Oh, na me, na me ne no te mpena. Okay. Enti, moawo sɛn? Yɛawo tu. Nkwadaa no nyinaa yɛ ɔma? Mepakyɛw, yɛyɛ kwantifo, sorry o, yɛyɛ kwantifoɔ no deɛ, yɛ no, yɛka sɛ nkwadaa no nyinaa yɛ ba a, Tumi no mɛgye atom because mente dɛ sɛ wakɔbɔ adwaman. Okay. Enti Deɛ nkwadaa mɛtumi no aka sɛ nyinaa me yɛ mma, wo saa na mma? mɛka no. Nkwadaa no nyinaa yɛ Aane. wo mma? Aane. Ɛyɛ simple me dɔfo papa bi. Enti wo maame ne wo papa anaasɛ w'abusuafoɔ no bi woate sɛ wɔabɔ amaneɛ sɛ wɔde nsa akɔ akɔhunu ababaawa Stella n'abusua sɛ wɔregye no awadeɛ de ama wo? Wɔaka akyerɛ me. Wɔka kyerɛ wo ɛberɛ bɛn? Oh, akyɛ bɛyɛ twenty bɛyɛ 2016 or 2017 mu baako. Okay. Enti wo ne no wade wie, wo wo awadeɛ no yɛɛ saa no, wo wo penee so sɛ ampa woagye no ato mu sɛ wo yere no no? Yeah, saa na mefa no. Ɛɛ saa. Mepaakyɛw, wogye to mu anaa wofaa no saa? Oh, mɛfa no saa, saa na mɛfa no. Manyɛ m'akoma mu ba, mɛfa no saa. Wo na wosomaa wo papa mo ma wɔkɔeɛ anaasɛ wo papa mo ara na wɔn te hɔ asɛm mfrɛfrɛ wɔn mo akasa kaa sɛ ɛnneɛ wɔrekɔware de ama wo? Deɛ ɛbaeɛ ne sɛ, sika kɔdii ɔbaa no hɔ. Ɛna ɔyɛɛ sɛ saa no deɛ a, ɛɛ, maba Ghana nti no, wate sɛ wɔsɛ me ne obi akɔfa funu, that means sɛ mempɛ no. Nti a mayɛ dɛ, nyɛ bi a me ne obi akɔfa funu. Nti ɛbɛyɛ a meyɛ sɛ mefiri sɛ me mepɛ no deɛ a menkɔyɛ ne ho ade, me so ɔnya ne ho abotɛ, na ɔse no ɔnte aseɛ. Ɛna sika no nso ɔse menim, m'ani ne sika. Ɛna mese sɛ ɔbɛsie sika no deɛ a, me sɛ ɔse mekɔyɛ ne ho adeɛ deɛ a, ɔbɛtumi akɔyɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ. Nti no ɔkɔbɔ, ɔbɔ m'abusuafoɔ amaneɛ alright, na me nso mebɔɔ m'abusuafoɔ amaneɛ. Nti na ɔbɔɔ wɔn amaneɛ wieɛ no, na wɔyɛ sɛ wɔbɛdi ho dwuma. Na mese okay, sɛ wobɛdi. Nti na wokɔ sɛ ɔkaeɛ mese no, adeɛ no sɛ yɛsi akɔyɛ, ba sɛ yɛkɔka no sɛ na ɛbɛyɛ nsɛm bebree nti no deɛ, Sɛ ɔno nso se nti a mekɔyɛ ne ho adeɛ a, wɔn yɛ wɔn nkɔ na wɔn nkɔ nkɔyɛ. Mimi no deɛ meka sɛ mante aseɛ na mebɔ ba te aseɛ na mete a meyɛ nyɛ m'akoma mu ɛna mema wɔn kɔyɛɛ. Sɛ bɛfa sika no adidi a ɛne wɔn nkɔ nkɔyɛ nea ɛsɛ sɛ wɔyɛ no. Na sika no yɛ sɛn mpakyɛw? Oh na ɛyɛ 4002 anaa 4003. Nti sɛ ɔbɛfa sika no adi deɛ ɔmo nfa nkɔyɛ ne ho adeɛ wate aseɛ saa? Mepakyɛw ae. Na ɔmɛya wo yere. Mepakyɛw ae. Ɛwɔ abere a obiaa nfaa ne mɛhyɛɛ wo kɔn. Ah saa na mɛka no. Enti mepakyɛw sɛ wo sɛ gyina hɔ ka sɛ ɔnyɛ wo yere a, ɛno na nteaseɛ ne ne sɛn? W'adaworoma me dɔfo. Deɛ enti a meka saa ne sɛ, na me ne no te mpena, na me menware no, na me ne no te mpena before ansa na saa ade no asi, because na me menni no da. Na ɛsɛ bi a memfa no sɛ ɔyɛ obi a sɛ memfa no sɛ menni no sɛ deɛ menim personal, me na menni no da. So ɔda ase? Nti no na me ne no te mpena before ansa na saa ade no ayɛ dɛ asi. Nti a mi question a wobisa no ne nneɛma bi a ɛsi yɛ no, na me ne no te mpena ansa na saa awaresɛm no ayɛ dɛ ɛbom. Deɛ ɛnyɛ sɛ bi a mɛsɔre ara na mese o wɔn abusuafoɔ nkɔyɛ ne ho adeɛ. Enti woawade no, nyɛ saa? Seesei wabɛyɛ ɔyere. Yɛn mu dodoɔ no ara yɛtwe mpena ne yɛ steady yɛn ho na abɛdane awareɛ, nyɛ saa? Nti seesei ɔyɛ ɔyere, na ɔyɛ ɔyere. Mo ntam atete? Oh, yɛn ntam atete long time koraa. Bɛyɛ mfeɛ bɛyɛ sɛn nie? Nfa bɛyɛ 4 years nie. 4 years ni, wosii dan no, ɛdi mfeɛ sɛn? Oh, dan no deɛ, nka dan no yɛnsi dan no wie. Dan no yɛnsi wie. Ba mɛtumi aka no sɛ, mɛtumi aka sɛ ɔmo to dan no ase, ɔmo to dan no ase si dan no duru lintel no. Ɛna mefa sɛ mene nipa ntete yɛ, nɛkɔrɛ ba. Wo ne ne na si duru lintel? Ba sɛ mene ne si dan, woka sɛ mene ne sɛ mene ne si dan. Aha, me maa nte deɛ wokaeɛ no, me woka sɛn? Na me se, nti ɔmo si dan no si duru lintel ansa mefa sɛ mene nipa mɛtete. Hwan mo na esi yɛ? Oh, nipa kora no deɛ sɔre te sɛ waka baabi. Ɛyɛ wo busuani anaasɛ mason, mason anaa obi a wode gyaa no sɛ ɔnsi ma wo? Ɛyɛ me classmate. Oh, okay. Ɛna aka sɛ ɔnsi mfa ma wo? Mepa kyɛw ae. Okay. Awadeɛ no mu teteeɛ no, woakɔ akɔyɛ emu, emu adeɛ, amanneɛ no, woakɔ akɔyɛ deɛ afiri hɔ? Ɛnti a mekyerɛ sɛ hɔ no, mereto m'abusuafoɔ anim ɛma wɔn bɔ no amaneɛ sɛ sei na ɛkɔ so. Sɛ sɛn Enti na ɛbaa ɛkɔ sɛ so? wɔn de, Wobɔɔ wɔn amaneɛ ɛbaa sɛ sɛ, sɛn na ɛkɔ so? Oh, wotie me? Ɛbaa sɛ awaregyaeɛ aba no, ɛyɛ sɛ anka ɔkyerɛ adeɛ pɔtee neɛ awaregyaeɛ aba, ɛbaa sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ. Ah, wo na Enti wo sɛ me, mebɔ ma yɛnte aha. aseɛ wɔ ha. Wo na wogyaa no anaa ɔno na ɛkaa sɛ ɔnware biem? O, me a mekaa sɛ mentumi, ɔkɔ so no mentumi biem, ɛna metwaa so. Wo se? Mese, me na mekyerɛ sɛ nea ɛrekɔ so a me ne no ntam no mentumi biem. Enti no, ɔno yɛn nyinaa yɛntwa so. Ɛna me ne no twaa so. Ɛdeɛn na na ɛrekɔ so nti na w'ani ngye ho a wokaa sɛ mo, mo, montwa mu no? Oh, why? Ɔno kaa sɛ, um, like, anyɛ sɛ nyina mepɛ sɛ meka but why? Meba, eh, me, na nka mepɛ sɛ meba Ghana. Okay, why? Wɛrɛ meba Ghana koraa na mekɔ site hɔ no mɛkɔyɛ adwuma. Ɛna meka kyerɛ sɛ ɔno aduane mɛ me wɔ site hɔ. Ɔbaa yi tumi gyina na meka kyerɛ me sɛ, wɔrefrɛ na ɔrebɛfa kaa no aba no, memfa nkɔtɔ aduane ni wɔ abɔnten. Ɛno na nkyɛn, na mewɔ ha na meyɛ sɛ saa no deɛ a, madamfo nso wɔsi dan no awie nti no, mesɛnde ne sika no ka wakɔtɔ, wafa bus ma wɔakɔbɔ dan no so. Ɔbaa yi ka kyerɛ me sɛ ɔntumi nkɔbɔ dan no so. Me ankasa mebɛbɔ m'adeɛ so. Na metwa plane ticket ba Ghana sɛ mekɔ akɔbɔ m'adeɛ so. Mebɛduru Ghana na sɛ mesɔre sɛ mekɔ site hɔ nom a, ɔse mekɔyɛ m'asɛm. Maame ne no ko wɔ ho. Two, ɔdua n'ano a, na ɔrebɔ dua. Na mayɛ bɔ m'abusuafo amanneɛ sɛ sei na ɔbaa no yɛ. Na me papa frɛɛ no tuu no fo sɛ ɔnnya saa ade no. Bi san sii bio, mesan bɔɔ me papa amanneɛ. Me papa san frɛɛ sɛ na ogu so ɔyɛ a na ɔyɛ. Ɛnna meka kyerɛɛ me papa sɛ, No. Sɛ wobɛkɔ akɔfa obi ba atetee no, anaa wobɛkɔ akɔfa obi ba no sɛ wakɔto nsa abɔ no, anaasɛ wobɛkɔ akɔfa obi ba na wode akɔ ayɛ ɔkobɔ na wakɔku no deɛ, saa na wakɔyɛ aba no amanneɛ. Nti sɛ mepɛ m'asiw ye, ne sɛ mɛma ɔbo no so anyɛ m'asiw ye nti no, ɔbaa no mentumi nware no bio, monkɔkɔgyaa no. Na koraa morekɔto m'abusuafoɔ anim. Abusuafoɔ no bɔfo baa ma mɔfa akyɛw. Mese no. Maka sɛ mentumi deɛ mentumi. Ne ɔba no kaa sɛ ɔmate, ɛneɛ ɛneɛ neɛ asɛdeɛ ɛsɛ wɔ no menyɛ. Me sɛ fei w'anim. Nti yɛtoatoatoatoa yɛ ara sɛ sika sɛ mede bɛgyaa no. Deɛ ɛka biara na ɔno nso ɔbɛgye sɛ 3000 sɛ 4000 me so no mennya saa sika no. Bɛyɛ 2019 bɛkɔ 2020 hɔ nom. Ɛna meyɛ sɛ saa no deɛ a sika a mɛtumi ayɛ 25 million deɛ ɔmo nye na ɔmo mfa nkɔmɔ ɔbaa no. Ɔmo kɔ ɔbaa no abusua mu a ɔmo se n'anim wɔ adeɛ nti na abusuani biara sɛ ɔnye sika no. Wɔn de sika kɔ bɛyɛ 3 times abusuani biara na ɔsɔ sika no mu. Na sika no yɛ Na sɛn? wɔn ankasa wɔn ɔsɛ. Na sika no yɛ sɛn? Na ɛyɛ 2005 ɛɛ which is ɛɛ 25 million. Ɛna wɔn nso wɔn nsom sɛ ɛdeɛn nti na wɔn nsom? Ɔmo se n'ani mmu adeɛ na ɔno ɔkɔtena hɔ wo ɔkɔtena hɔ kɔwoo ne first ɛɛ ne second born no. Ɔno mmerɛ a ɔbɛfiri hɔ sɛ ɔba Sunya no ɔba wankra ɔmo ɔmo kɔ afum bɛ na ɔno wasesa ne nneɛma kɔ nti no n'ani mmu adeɛ nti sɛ obia na ɔbɛsɔ ne sika mu. Nti sɛ mese mentumi mentumi nware no bio a ɛɛ ne so sika no ɔno ankasa nkɔgye n'adeɛ anaa yɛmfa n'adeɛ kɔyɛ ne nsam na ɔmo de ɔmo ntumi nsɔ saa sika no mu. Ɛna mete sɛ saa side saa part no side no deɛ me menni Ghana hɔ but nea ɔmo ka kyerɛ me no no. Me papa number wɔ ne hɔ ɔne me papa number ni ne hɔ sɛ mɛtumi de me papa number ma me ɛna ɔkasa wie a ɔbɛtumi afrɛ me papa me father no ɔne me Gyina bɛtumi so, wo akyekyere me papa nyinaa from Jalami A na to Z. connect wei sɛ wɔ microphone mu ma me. Connect no na yɛne dada nso ni. Mpakyɛw gyina so a medɔfo why? Okay. Hello, dada mpakyɛw good afternoon. Fine afternoon. Daddy mpakyɛw apɔm te sɛn? Eh. Wadaroma, eh, wo ba ne Bra Yeboah? Ah. Na wonim ɔne Stella asetena mu nsɛm kakra? Ah, mpakyɛw ae. Wadaroma, wonkyerɛ yɛn mu, sɛn na wonim ɛfa wɔn mmienu ho? Me, me, da no mewɔ hɔ ara ne Frank bɛka kyerɛ me sɛ, eh, wanya ayere bi wɔ, ofiri. Nyam drɔbo nti yɛnkɔkɔyɛ ne ho adeɛ nti yɛkɔyɛɛ ne ho adeɛ yɛyɛ ayeforo nyina nti ɔhɔ ara bɛyɛ 2 3 years time no ɛɛ ɔno bɛ yɛboa no bɛka kyerɛ me sɛ kwan de baa ne dɛrɛ nam so no wontumi nware no bio ne kɔbɔɔ abusuafoɔ no amanneɛ de charge a yɛde kɔɛ no yɛde bɔɔ ne maame kyerɛ ne papa ne ne maame nti yɛde kyerɛ no wieɛ no wɔmfrɛ baa no bisae Na mo so ɔyɛ ne ɔsɛ ɔyɛ ne kora ampa. Ezi ɔyɛ ne kora deɛ ɔso so ntumi nware obi mu. Nti wɔ hɔ ara na ayi hɔ ɛɛ Presby Catechist ɔmo somaa no sɛ ɔmfa kyerɛwpa mmra na ne ba no yɛ no wanyɛ adeɛ. Deɛ ɔbɛka yɛ ara yɛboa no so sɛ ɔnte aseɛ. Na sɛ ɔnte aseɛ deɛ a ɛneɛ ɔmmɛsuru no. Ɛna ɔsan de sika 25 million ɔde brɛ me sɛ memfa nkɔma ɔbaa no. Deɛ de kɔɛ kɔma ne papa, ne papa nso ɔnyɛ. Na ne maame bia nso ɔmo ɔnyɛ. Nti sɛ ade de ma ɔmo sɛ ɔnyɛ. Ɔsɛ ɛɛ akora no n'ani nsa adeɛ. Deɛ ɔmo gye sika no to hɔ pɛ ɔbɛyɛ ntɔkwasɛm nti ɔmo ɔnyɛ. Nti esoma nipa foforɔ ma nsa nkɔ ɔba no ankasa ankasa wɔ drɔbo. Ansa na ɔmo de sika no kɔkɔ ma ɔgɛɛ no, ɔgɛɛ no gye sika no. Nti na ɔne no wɔ nkwadaa mmienu. Di n'akyi owie no a ɔbaa no ka kyerɛ bɛrima no ɔfrɛ me bɔ amaneɛ sɛ menka nkyerɛ Me ba no na ɔnkɔ han dan ma nkwadaa no. Na ɔse ah, akwadaa ketekete adɛn na me nkɔkɔ han dan ma nkwadaa no? Na me deɛ nka sɛ mewɔ sika mɛtumi akɔ han dan ma nkwadaa no deɛ a, na mesi tɔ. Saa deɛ me nua baa wɔ hɔ, saa deɛ me ɔmmɛfa akwadaa no ɔmfa no kɔ. Sɛ ɔne nte aseɛ ne nte aseɛ kyena. Na sɛ mewɔ hɔ ara na ɔsan frɛ me bɔ amaneɛ sɛ ne gas asa nti me yɛboa no nkɔkɔ fele ne gas ma no. Na ɔse ah, na ba me na wagyae wareɛ awie, adɛn na wotumi ka kyerɛ me nkɔkɔ fele wo gas ma wo? Saa de no deɛ, mepɛ sɛ mɛtumi ayɛ a, na meboa. Ɛtwaa so. Nti saa mmerɛ bɛpem nnɛ, no ara no, menhuu akwadaa no bio. Ɔbaa no nso, menhuu no bio. Medase daddy, gyina so kakra ma me. Na kyerɛ sɛ sɛ mete wase a, wo ba Frank na ɛka kyerɛ wo sɛ wakɔhu Stellent no kɔkɔ yɛ ne ho adeɛ fa ma no? Ɛnyɛ mo ara na mofaa mo ho maa mo ho so na mokɔ kɔwaree Stella? Frank mpakyɛw wo tie me? Me tie paa. Afei deɛ wo gye to mu sɛ wo na wo ka kyerɛ wo papa sɛ ɔmo nkɔ wade ababaawa Stella ma wo? Oh sɛ me se me bɔ m'abusuafo amaneɛ ma ɔno nso kɔ bɔ n'abusuafo amaneɛ. Me se wo di nkan no wo se wo nwadee no ɛna wo papa nso se wo na wo somaa yɛ nti mpɛ sɛ wo clear aha sen no ma yɛn ɛyɛ wo na wo somaa wo papa ma Mebo ɔmo kɔ waree no? na me kyerɛ sɛ na me ne no te mpena before ansa aware asɛm no yɛ dɛn ɛkɔ ba mu no. Mpena twam, awadeɛ asɛm na yɛreka, wo na wosomaa wo papa ma wɔkɔyɛɛ ne ho adeɛ? Me na mesomaa wɔn. Enti ababaawa no, wɔyɛɛ wo yere prɛko pɛ, nyɛ saa? Mepakyɛw, ae. Ne nyinaa, deɛ ɔgyinaa mu no nyinaa, wo na womaa no kwan sɛ ɔnyɛ no ayeforɔ mfa ma wo? Mepakyɛw, wei ɛnyɛ ayeforɔ. Okay. Enti ɛyɛ awadeɛ? Awadeɛ. Ɛdeɛn asɛm na woka kyerɛ wo papa sɛ ababaawa no reyɛ nti? Ɛte sɛ deɛ woabobɔ so sɛ wose wɔ mu adeɛ, ɛɛ, yɛfrɛ no sɛn, aduane, ɔ, ɔnnoa aduane mmerɛ a wose ɛnyɛ adeɛ a ɔno no se wɔntumi nyɛ nti fa saa sika no a ɔde bɛyɛ kaa sika no tɔ aduane. Afei ɔnkɔ bɔ ɛyɛ nkyɛnsee nso so wɔ ɛdan no so a ɔse wɔntumi. Afei wɔpɛ duabɔ, biribi a nkɔka papa ɛnye grɛdɛ. Ɛdeɛ ba adeɛ na woyɛɛyɛ nti a Wɔhyɛ aseɛ sɛ wɔde duabɔ retaataa wɔ fie hɔ. Wɔmfa duabɔ antaataa me na ɔno ɔse ma address na address na me mede mede pie no mekɔ m'adwuma no ɛnyɛ like ɛnyɛ height na mekɔ na ma ma sɛ na meyere mekɔ akɔ na mmom mepie. Na sɛ menyini mekɔka sɛ ɔba biara hɔ a, ebia abosom atum atumi nyɛ dɛn? Ɛnku me. Ɛna mese, Ah, adɛn nti? Sɛ woyɛ no sɛ wonte ase a, sɔre ne yɛnkɔ ɛ. Menya aboterɛ na ɔbɛ sɛ ɔmfa ne ho me yɛnkɔ na yɛhu sɛ ebia hɔ nso na mekɔ nso so a, ɔnkɔ. Because mema, mema Ghana nyɛ sɛ mekɔ site hɔ ama no asɔre sɛ ɔdi m'akyi ama yɛakɔ. Na Nti wonni ɛnna metie Ghana sɛ ha sɛɛ w'adwene no mu nso keke wo ɛ? a. Sɛ wonni Ghana ha sɛɛ nso a, ɔyɛ a wokɔ hɔ? Wosoma no ma no kɔ hɔ? Ɔnkɔ hɔ. Ɔnkɔfa sɛ ɔnkɔyɛ adwuma biara wɔ hɔnom. Ɔnkɔ. Mate. Seesei ankasa no, woagya no kwan awie, anaa woayɛ w'adwene sɛ wobɛgya no kwan? Me, ada adeɛ a me ne m'agya bɛyɛ fo yɛ ti deɛ, deɛ ɛkwan gya bio. Sɛ me ne m'agya awie. Paapa mpakyɛw wo tie me? Ɔba no wakɔ akɔgya w'ase no kwan anaasɛ ɔngyaa no kwan? Wode sika sɛn na ɛkɔ maa no? Pakyɛ ɔyɛ a na wadum afidie no a ɛwɔ w'akyi no ama yɛ why papa? Ah ok menya feedback bi wɔ ha sei mu ntia. Enti bra yɛboa me dɔfo wo tie me na afidie bɛn wo a na wadum no ama me why? Mepakyɛ me ni baabi afidie wɔ. Ok enti 25 million bra Frank wo kaa sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ ɔnya baabi nfa nkwadaa no ngu ɛdan mu enti no ɔnkɔgye saa sika no na ɔnfa nhan dan ma nkwadaa no. Daabi daabi daabi. Mepakyɛw aha. Aha paapa meba gyina so ma me memisa bra Frankie asɛm wei sei. Aha yoo. Ah mepakyɛw wo kaa biribi saa kyerɛɛ no ah bra Frank wo kaa sɛ wɔnfa eh sika no wɔn wɔnye 25 million no na wɔnfa eh eh nkɔ nkɔ han dan ma nkwadaa no. Mepakyɛw manka nkyerɛ no sɛ ɔnkɔgye saa sika no ɔmfa nkɔ ɔmfa nkɔma nkwadaa ɛna me papa no de sika no ɔkɔ no anyɛ saa na wɔde sika no kɔkɔ hɛn nsam. Enti mpakyɛw nkwadaa no wɔhan dan de ama wɔn mu. Mepakyɛw menya han dan masa ama wɔn. Wo se. Na ɛkɔba na ɛkɔbaeɛ ne sɛ ɔno gyee saa 25 million no na ɔno kyerɛ sɛ ne da no tam aso ɛna me so me se me ne sika biara wɔ hɔ ɛna ɔno yusuu sika na ɔkɔkɔ gyeeɛ no ɔkɔ han dane nti ɔmo ɔkɔ han dane wie na ɔde kyerɛ me sɛ ɛɛ me ma han dane nyerɛ ɛma nkora no na ma me ma nyɛ sika mfa ama no deɛ a ɔno de sɛ sika na wɔde kɔ sum no ɔde bi akɔ han dane sika na wɔde kɔ sum ɛɛ ɔrekɔ han dan no memfa na adeɛ nyerɛ ɛma no. Ɔde saa na ɔne no meka no. Ba me sɛ baako. Meka meka sɛ meka sɛ like sika sɛ ɔkɔ hand no mesɛ ntua ma no back deɛ na toro na medi. Aha nti asɛm no ɛyɛ simple yɛ a mɛyɛ nkɔm pii mese wahan dan de ama nkwadaa no adɛm ɔno deɛ mɛfa no sɛ ɔkɔ han ne dan wahan dan de ama Yeah nkwadaa yeah no yeah. adɛm. No. Adɛn ntia? Ɛyɛ ɔnyɛ bi ɛɛ ne ho so na ɛkɔ baayɛ ne sɛ. Berɛ a meyɛ sɛ mɛhan dan ama no, na meyɛ sɛ okay, ɛyɛ drɔbo na mekɔ ware anaa drɔbo na mekɔ fɔɔ baeɛ. Nti sɛ wopɛ sɛ mehan dan ma wo a, ayɛ wo na wobɛkyerɛ baabi a wobɛhan dan. Drɔbo dan na menim Ɛyɛ sɛ ne ho hwan na bɛtumi ɛkyerɛ aso. wo saa mmara no Enti. sɛ kyɛ to bo ase? Worepa akyerɛ sɛ drɔbo na ɔnkɔ na akɔhan dan wɔ drɔbo ma no? Hwan na ɛkyerɛ wo saa mmara no? No, me mekyerɛ sɛ Dan no a ɔno ɔhwɛ no sunyane no, ɛne deɛ mema ha no drɔbo no. Drɔbo deɛ no mu na me me ho bɛso, na ɔno nso kyerɛ sɛ ɔno ɔnsan nkɔ back to Na hwan village na hɔ ɛka bio. kyerɛ wo sɛ wogyae ba Ɛna a? me nso me ɛna me nso ɛna me nso me kyerɛ no sɛ sɛ ɔntumi nkɔ village hɔ bio, ɛna me nso mekɔ faa ne firiiɛ. Na wo hwan na Nti sɛ ɛkyerɛ wo ɔntumi saa? nkɔ Hwan? village hɔ Gyae, bio a, me gyae, mentumi gyae nha ansa. dan ɛɛ Hwan sunyane na dan ɛkyerɛ nyɛ wo dɛ saa ɛmma no. mmara no sɛ wogyae wɔ ba a, baabi a ɔbaa no pɛ, ɔka kyerɛ wo sɛ Kumase, anaasɛ ebia Kumase borɔno Atasoman so, yɛ a kyerɛ sɛ baabi a dan boɔ den kran, East Legon dan no wɔ paa, wonim sɛ ɛhɔ na abɛkɔ akɔhan ama no? Maame na ɔka sɛ mekɔ ha no ma no sɛ bisa bio, sɔre tete ma no tete na ne ho nso a. Na wo ho nso Mɛyɛ ɔka dɛn? sɛ wogyae. Mɛkɔ akɔwia. Mese wo ho Ɛɛ, nso mese a. mene bɛgyae no, mese, Wo, na, mese, na wo ho mene nso ne ɔka gyaeɛ sɛ no koraa, wogyae mene ne w'ade. gyaeɛ no, Aha. mebo, mene ne gyaeɛ no, mene ne gyaeɛ, me ba panyin na ɛwɔ hɔ no, meka kyerɛɛ no sɛ meba abɛte no, ɔka kyerɛɛ me, me junior sister sɛ, sɛ me mefa ho bɛte akwadaa no a, wɔma polisi ate me sɛ mate me ba. Wadi mfie sɛn? Kyerɛ sɛ ɔwɔ seven years, nnɛ na ɔnya seven years. Da bɛ, da bɛn na ɔnyaa seven years? Nnora, nnora 4:40 ɛna ɔnyaa seven years. Nnora, mepakyɛw to bo Ɛyɛ, ase. nnora. Me invite wo ɛ, ma mu ansa to bo. Ɛnti saa time no a na wo sɛ wokɔ akɔte akwadaa no wanya mfie sɛn? Last year wɔ mu, last year no ara me ne wo kasa yɛ last year Wokɔte no de no akɔ 2023 mu. akɔtena, wode no rema hwan na ne no akɔtena? Oh, that time nka meyɛ one to one to bi ayerɛn, abɛfa akwadaa no ayerɛn, ɛde no afiri hɔ aba. Ɛdena aba hanom. Nti nea ɛbaeɛ ne sɛ, ɛhɔ no, nnipa no asɛ wobɛdi ho dwuma ne n'asefoɔ no. Wowɔ so Na sɛ nyan memfa no sɛ, sɛsiɛi? Okay. Wowɔ Sunyani anaa wowɔ Spain? Na mpakyɛw me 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 ni Ghana. Wowɔ Spain nti wohwɛ sɛ wobɛtumi aba da bɛn? Ɔsɛ. Wohwɛ a da bɛn na wobɛtumi asan aba Ghana? Ɔsɛ mehwɛ adeɛ. Mese da bɛn na wobɛtumi asan w'akyi aba abɛyɛ adeɛ wɔ Ghana ha sɛ num asan akɔ? Mepakyɛw sɛ ne nyinaa bɛyɛ ahoɔden ne nkwa. Ahoɔden ne nkwa wɔ hɔ deɛ a, mentumi nhyɛ date deɛ, but ahoɔden ne nkwa Ɛdan wɔ hɔ no, nko ara deɛ a. mepawkyɛw, wonim sɛ Stella ne kyɛfa wɔ dan no mu? Ne kyɛfa a ɛwɔ dan no mu no, wɔbɛka sɛ ɛyɛ nkoraa no, but me, deɛ mate atɔ props foforɔ a me meyɛ dɛn? Ɛno deɛ nkoraa no nti na ɛwɔ so a me nso meresi dan ama me mma. Nti deɛ ɔno deɛ n'ani da so ɔse ɛɛ ne dan ne ɛɛ ɔne masi ɔne masi dan no, mepɛ sɛ mobisa no ma me sɛ anaa mepɛ sɛ mobisa no sɛ anaa ebia mo deɛ mo na monim mmara. Ɔno ne pɛ sɛ na ɔsɛ ɔpɛ dan anaa sɛ nkoraa no nti ɔsɛ ɔpɛ dan? Question. Ahaa, medaase sɛ afei deɛ woma kwan sɛ yɛnkyerɛ wo biribi fisɛ obisafoɔ wɔntɔ kwan. Na Deɛ ɛteɛ ne sɛ, wohuu Stella ansa na nkwadaa no ba mu. Sɛ ɛyɛ mpratwe na wanyɛ ne ho adeɛ deɛ a, nka mmara no bɛsi no pi asi ne ti aka akyerɛ wo sɛ Stella koraa no, yɛbɛtumi abɔ no bɔngalate afiri fie no mu, ɔnka ho. Ebia wo na wopɛ na wodɔ no na ebia wobɛma no dankoraa baako bi ada mu. Woate m'aseɛ? Enti sɛ wowade no deɛ a, ɛneɛ ne yɛreka akyerɛ wo sɛ nkwadaa no wɔn gyina w'afa, wo ne no wɔ dan no mu kyɛ fa hu, wofa 50 ama no afa 50, nkwadaa no sɛ gyina wo w'afa, saa na mmara no ka. Mepa kyɛ sɛ emu bi. Wo se? Emu bi why? The reason why ne sɛ mmara no na ɛka nti no, gye sɛ constitution no wotumi boa na yɛtumi yɛ amendment sɛ deɛ ebinom ka sɛ yɛnyɛ review anaasɛ amendment wɔ mu no. Mekyerɛ sɛ nea wokaeɛ no, mepɛ sɛ wokyerɛ me mu bio. Nea wokae mante aseɛ. Na me mekyerɛ sɛ, amammara no kyerɛ sɛ wode kɔ kɔɔto koraa a, saa na yɛbɛka akyerɛ wo. Sɛ sɛ mo moawade na woayɛ ne ho adeɛ deɛ a, wɔyɛ wo yere. Agyapadeɛ biara a wo ne no te a woyɛeɛ no, mokyɛ mu mmienu, fifty-fifty. Waka te ne papa gyina so. Dada, mpakyɛw wotie me? Aa, metie. Mepakyɛw, monsan mfrɛ no ma yɛn. Ae, momfrɛ no, yɛbɛwie wei ansa na yɛakɔ second case. Ɛwɔ sɛ yɛtake wei nko ara koraa no a, yɛbɛhwɛ na yɛatake. Dada, mpakyɛw, wo ba no, Ɔkaa sɛ 25 million wɔde akɔ akɔma ababaawa no asum no no, woakɔ akɔhwehwɛ wo nananom akyiri akwan pɛn? Mennim baabi a wɔte o. Woafrɛ ababaawa no pɛn? Ne namba koraa nni me hɔ. Enti woayɛ w'adwene sɛ ɔbɛpɛ ne namba akyiri akwan? Ah, nnɛ koraa ɔfrɛɛ me ha sɛ ɔwɔ Drɔbo nti ɔbɛba ha. Enti mfeɛ nnan nie no, afei na wafrɛ woɔ? Ah. Ok. Yɛrefrɛ wo ba no ba sɛ yɛnyaa no Ma no nte aseɛ sɛ ababaawa no ɔwɔ dan wɔ kyɛfa no mu, na ansa na no, me ankasa me papa prɛko pɛ ne wo. Sɛ wo ba akɔ awadeɛ, wo babaa akɔ awadeɛ, barima, wɔne no asi fie, na sɛ ebia wɔse wɔnware baa no bio, wo ba no bie mu a, wo babaa no ɔwɔ kyɛfa wɔ dan no mu anaasɛ ɔnni kyɛfa wɔ mu? Ɔne no wɔ nkwadaa deɛ ɔwɔ bi. Pakyɛ ɔse? Ɛsɛ sɛ ɔma nkwadaa no bi. Mese ɔbaa no asɛm na meka, nkwadaa no deɛ wɔn asɛm no da baabi ansa. Wakɔ wade baa, wo na wokɔ wɔ, ebia ne wo ba baa no no, me wo ba ne me. Obi abɛwade me de afiri wo nsam, me ara mahwɛ ama ɔde sika aba, yɛakɔ akɔsi dan. Enti sɛ barima no se wagyae me yɛ ɛyɛ me me wo wo ba baa no a, Me, mewɔ kyɛfa wɔ dan no mu bi anaasɛ menni kyɛfa wɔ mu? Mewɔ kyɛfa wɔ mu. Meda ase, Aburu. Fa to wo ba no anim ma yɛ sɛ ababaawa Stella a ɛwɔ sɛ wɔtumi bɛsum no sika no, ɔmaa no de kɔhan dan de maa ne mma no ankasa, ne bɔgyaa de guu mu. Enti ɛwɔ sɛ ɔbɛsum no. Secondly, ɛdan no, ɔne no wɔ kyɛfa wɔ mu. Wɔbɛkyɛ mu mmienu hu, fifty-fifty. Sɛ wɔmpɛ sɛ Stella ba bɛtena fie hɔ bi a, ɔmma value ɛyi valuafoɔ no mmra na ɔmmɛ value fie no sɛdeɛ ɛbɛsi atɔn no. Ɔpɛ sɛ wɔtɔ a, ɔnkyɛke ababaawa no sika mfa ma no wɛwɛwɛwɛwɛ na wɔnnye ne sika no ɔmfiri hɔ. Na thirdly, wɔnhwɛ kwan a ɔbɛba abɛhwɛ ama ɔno nso ne mma no ne hwɛ mu no biribi akɔ yie. Wai me dɔfo? Eyoo. Nyame yɛ adom a wadaworoma me sɔre a mɛfrɛ wo na me ne wo adi nkɔmmɔ Ɛdwoada yɛbɛgye asɛm yi ho mmuaeɛ wai. Mpakyɛw ɔse. Paapa mpakyɛw na me se me sɔre a me ankasa mɛfrɛ wo na mmom Ɛdwoada eh yɛbɛgye asɛm yi ho mmuaeɛ nti no wode to n'anim a deɛ ɔbɛse akyerɛ wo biara no yɛbɛba abɛgye mmuaeɛ wai. Ah sɛ wampene nso saa a. Yɛbɛhwɛ na yɛde kɔɔto nkrataa ato ano. Ɛnnɛ biribiara yɛ abɛɛfo nti ɛmfa ho sɛ ɔwɔ Spain. So ɔma obi gyina mu gye awadeɛ deɛ a, yɛbɛnya obi wɔ ha sɛ no mu ama no agye krataa no ama no. Wai? Okay. Thank you so much. Wei sei ɛyɛ yɛ papa Frank papa ɛna yɛtie no no. Ɛɛ abusua, abadwafoɔ bɛbam na m'ano gu so reka 21st Clinic ho asɛm de akyerɛ wo. Na meka akyerɛ wo sɛ wo sisi akyi nti na ɛtwe wo deɛ a, Ɛhɔ ara na ɛwɔ sɛ wode w'ani kyerɛ. Mfidie awukudam wɔ hɔ, laboratory test ahodoɔ nyinaa nso, yɛyɛ bi wɔ hɔ. Na woakɔ massage papa bi nso te akyire. Yadeɛ bi a ɛwɔ din wɔ wiase yi a ɛwɔ din no deɛ, ɛfiri wo ti so kɔpem bɔwerɛ ano no, ɛyɛ 21st Clinic. Ɛhwɛ Overseas Alpha Radio nkyɛn wɔ Kumasi ha na wo nsa bɛka no. 15 branches, wɔabuebue ne ntaban mu wɔ ɔman mu nyinaa nti 0540 311 311. Saa ara nso na Mizo Free Drink wɔ Adwaman so. Bɔ mmɔden na wo nsa ntumi nka bi. Dwabɔ dwumadie bi ase no, wo hia bi de asɛve w'ahɔhoɔ na 5G Mixer no nso atumi aboa ma w'ahoɔden atɔ ba ha no woatumi apagya wo mu biem. 0246 270 221 Faith Homeopathic Clinic, Wɔse Ahenema Kɔkɔben 18 mu wɔ Sɔfo Maame Elizabeth se bra na nnuro nketewa no wɔmfa so nsa stroke yadeɛ, asthma yadeɛ ne ulcer yadeɛ no nyinaa mfa ma wo. 0244 58 3859 na wagye wo so. Abusua, yɛn nyinaa ase nnom. Yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra tɛw. Yɛba a, yɛbɛgyina hɔ na abadwafoɔ no nso ato wɔn anom tuo aba sesiei. Defence Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye hɔ baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔn yɛ nti, abasobɔ a wɔn agye no wɔ Ghana ha ne amonone, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔn regye international awards ahodoɔ, wɔn regye local awards ahodoɔ. Na ano nso na wɔn bue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔn de abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea. Yareɛ biara wotumi de kɔ na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Ɛ wo mma di wo ho yaw paa o. Nene mmerɛ mu sɛ wo ho mfa wo a, ɛnyɛ Tabitha clinic na wo kɔ. Me deɛ herbal deɛ menkɔ biom o, yɛ yakɔ akɔ abrɛ, wobɛkɔ a wonhu hwee. Agya Duru nya aboterɛ. Na Tabitha deɛ ɔmo da soronko. Nti m'asikyire yadeɛ yi obetumi ahwɛ? Me mmarima sɛm nso kɔ fam o, me dwonsɔ nso a, mete yaw, na sɛnea m'akyi kasɛe tutu me na me nan nso ayɛ titiritii yi, ɛbɛtumi ayɛ sunsum mu yadeɛ o. Woyɛ sure? Me dwonsɔ ntɛmntɛm, na ama me gyidi sɛ me prostate ho atɔ kyema, na me ti sɛnea ne fa no si dwa me na m'ani akyi wosowoso. Misuro koraa sɛ wanhwɛ a stroke de ne ho bɛgyim. Ka w'akoma to wo yam. Tabitha ne wo last stop. Wɔn na akwadare wɔ diabetes ne prostate yadeɛ ho. Na wɔn akyiri akwan wɛn? Tabitha wɔ Kumasi, Sofolai. Wɔne Alignment na ɛdi animhwɛ wɔ Sofolai ne Patase kwantempɔn no so. Nkran nso, ɔwɔ Madina, Firestone foot bridge hɔ ara. Afei ɔwɔ Tarkwa ɛna Takoradi. Telefon, 0260 19 62 19. 0260 19 62 19. Ɛnneɛ Tabitha. Y'apɔmuden nie. Abi Shop 75 Enterprise, Mpempradeɛ, kɔnmuadeɛ, mpɛtea, abakɔnkawa, ne nyinaa yɛde siesie yɛn ho si badwam ma yɛn animuonyam da adi. Abi Shop 75 Enterprise, dealers in all jewelries, sɛ ɛyɛ necklace, earrings, bracelets, anklets, watches, ɛne wo spares ahodoɔ no nyinaa. Abi Shop Jewelries, yɛnim no firi tete, wadi nsomadeɛ ho dwa dedaada, ae, wɔno na ɔde donno tɔn nsomadeɛ no. Sɛ ɛyɛ wedding rings, engagement rings, deɛ wopɛ biara, yɛwɔ ne set set wɔ hɔ, ɛne yɛwɔ ne baako baako. Abi Shop 75 Jewelries, wɔse wogye awareɛ, woyɛ suna, woyɛ kɔgyeɛ mu, adeɛ biara ɛma ɔbaa ne bɛrima w'ahosiesie wie mu die, deɛ ɔde bɛhyɛ w'aso, deɛ ɔde bɛto wo kɔn mu, deɛ ɔde bɛto wo nsa, deɛ ɔde bɛto wo nan a ɛyɛ jewelries deɛ ɛyɛ Abi Shop. Kumasi, yɛwɔ Murom, Plot 17, Adehyeɛ Market akyiri hɔ a, Abi Plaza ɛdan kɛseɛ no mu. Adwumayɛfoɔ no anim te. Adwoa. Dwoada kɔpem Memenda, anɔpa nonsia kɔpem anwummerɛ nonsia. Abi Shop wabie. Mo a mopɛ no dodoɔ mu atu ɛne baako baako nyinaa. Sɛ yɛ jewelries di a, ɛyɛ Abi Shop 75 Enterprise. Frɛ yɛn 0598 58 5219 anaa 0554 30 4135. Abi Shop 75 Jewelry. Abi Shop 75 Enterprise. Dealers in jewelries. Abi Shop. Yɛwɔ Nyame. Why you hearing voices reading, reading, asking? Hey, middle. Na adɛn na wote hɔ a woayɛ stiff saa no? Ee, ɔno kwa no no, gyama wabrɛ. Hmm. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho na ɛnwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛɛ wo sɛ, matɔ 3P Garlic Mixture aba. Enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ wada. Sɛ woannom. 3P Garlic Mixture. Aane, 3P Garlic Mixture. Ɛma mogya a ɛredi wo mu afusane no kyɛ yie. Natural garlic papa bi ne ɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Iwak Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture, na amanfoɔ tu wɔn atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P Garlic Mixture, Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso na asɔre a wo complaini no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛgya ne sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, mmaa a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops. Frɛ Piwak wɔ 024 89 288 24 anaa 020 100 0021. Destiny. What shall I render? Indeed, what shall I render? Ɛnnɛ mmerɛ yi mu deɛ, sɛ wopɛ ntaade papa a ɛyɛ classy, ɛbɛfata wo, na ne boɔ no da fam a, ɛneɛ na nhwɛ baabiara sɛ Sarakoba Boutique. Sarakoba Boutique tɔn mmaa ne mmarima ntaadeɛ, deɛ yɛde kɔ ayie, party, office wear ahodoɔ, sɛ ɛyɛ suit na wopɛ, ladies wear, mmaa bags ahodoɔ, watches, jewelries, anaa wopɛ ring anaa mmarima belt na wopɛ, jeans apapa, nkwadaa ntaade, ɛne pii deɛ, ɛneɛ na woato adi. Na wonhwɛ, seesei koraa deɛ, deɛ wɔde abɛbɔ muo yɛ one month promotion, enti wotɔ adeɛ baako a, wɔte 10 percent de firi so de ma wo. Wei yɛ akwanya a aba de ama atufoɔ ne mo a mopɛ no nkonkratɔ. Sarah Boutique, wakɔyɛ sɛ ahofadie mu kokromoti a yɛnsan ne ho mmɔpɔ da biara da. Hwehwɛ n'akyiri akwan wɔ Suame, wɔne Sompa FM Sompa TV ɛna ɛdi nhwɛanimu. Telephone 0244 79 7215, 0244 79 7215. Sarah Koba Boutique, ɛntade papapaa fie. Hisense air condition promo na sabo. Dwudwu ho afi wei deɛ, gu owura anim ase ɛwɔ wo dan mu, wo office anaa baabi bia a wobɛhia air condition biara. Sɛsɛi deɛ, Hisense ho nkɔmmɔ nko ara na obi adi o, ɛno ara na obiara pɛ. Ne sɛ nti ne sɛ yɛde gold plated fins ɛna ayɛ high quality copper pipe. Gas na ɛwɔ mu no ɛyɛ eco friendly na ɛyɛ adwuma so a ɛda dii, wonte ne nka. Filters baako baako ɛnan na ɛhyɛ mu. Ɛno no ɛsɔne wo mframa so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmoawammoawa ne mfuturo biara mɛha w'adwene. Ɛfiti 8 ɛkɔpem 13th April, ɛyɛ 6 days pɛ. Hisense atete air condition so ama wo sɛ ehu. Ɛyɛ first come, first serve. Ɛfiti 8 ɛkɔpem 13th April, bra na bɛkyerɛ horsepower wo pɛ na yɛma wo 5 years manufacturer defect warranty. Biribi ne afrɛ yɛn 0302 550000. Hisense, everyday prices for everyday people. Ɛhɛ, wafi hwɛ saa man yi ogyina hɔ yi, ɛmɛma ne hu sɛ yɛka ne ho asɛm o. Wokaa saa papa kɛseɛ yi a na ɔba ha a na ne nan ase ataatae a ɔkasa na ɔde ne nsa akata n'ano no? Ane, but weiwei de ne sen saa papa no. Mate deɛ moka no nyinaa. Spanish garlic mixture ɛne ne capsules adaworoma ɛna ama me apɔmudene saa no. Wow, wayɛ nice ankasa. Spanish garlic mixture ɛne ne capsules. Ei, ɛnneɛma wayɛ kama paa. Ɛboa ma mogya di afusane wɔ nipadua no mu na aboa si sasaborɔ, ahotutuo, hypertension, ɛte cholesterol so, obi a ɔtaa dwo nso ntɛntɛm paa, gas gyina wo yam, ɛmaa kora amanne a muhunu ma afikyi kurom nyinaa ɛto atwa. Obi wɔ kora wɔdware awie no, afei na ne ho yɛ ne hene. Enti ɛsono Spanish ginkgo capsules anaa? Spanish ginkgo, ɛno deɛ yɛ nnuanennuro a wɔatwe afiri ginkgo biloba ne soya oil mu. Ɛma w'adwene mu nso da hɔ. Mate nso sɛ yɛse ɛyɛ anti-aging ɛna ma wo good retentive memory. Na yɛtɔn ne hene? Antec Herbal Center foɔ ɛna ayi. Ɛnyɛ na pharmacies, chemical ne herbal shops. Ɛno ano sɛ mmɔfra 0266 11 41 11. Apemfo, abaatɔ mu ɔmanufoɔ no nkwadaa wɔ ne mfeɛ 12 ɛnka ho. FDA agye edwadie nkratoɔ yi atom. Mede anigyesɛm na ɛfiri Union Group of Companies de rebrɛ wo. Woaso daeɛ sɛ wopɛ sɛ wonya asase bi a ɛda baabi a ɛyɛ kama ɛberɛ a mansosɛm biara nni ho na wode yɛ w'agyapadeɛ papa bi? Anaasɛ ebia wowɔ akwantuo mu anaa wowɔ fie na ebia wopɛ sɛ wotɔ efie papa bi anaasɛ ebia wopɛ bi ahan de ama w'adwumayɛfoɔ anaa w'ahɔhoɔ bi a, ɛyɛ Union Group of Company na mekamfo de ama wo. Deɛ nti a ɛwɔ sɛ wode wo ho to Union Group of Company so ne sɛ, Wɔhyɛ adwuma ase ɛnyɛ nnɛ. Wɔn abasobɔdeɛ a wɔagyeɛ ɛfa akwantuo mu ne adansie ho nsɛm deɛ, obiara tu kyɛ de ma wɔn. Mepaakyɛw baabi a wowɔ biara na ebia wopɛ sɛ wotu kwan kɔ pue ɔman bi te sɛ Canada, UK, Germany, Australia na woyɛ adwuma na wode tua ka no a, tie no yie, woyɛ adwuma na woatua ka no a, ɛyɛ tiatiatiatiatiatia. Ɛno ara ne sɛ wotutu mmirika na wo ne Union Group of Company adi nkɔmmɔ na wode wo ntoma abɔ wɔn dea no. Kumasi na wowɔ na wote me nka anaa baabiara, Asokwa Top Martin Complex a yɛne Asokwa National Health Insurance District Office no ne Boat Office no yɛwɔ dan koro mu ara, ɛhɔnom pɛɛ ana yɛbɔ yɛ a yɛyɛ adwuma. Biribiara ni a frɛ yɛn na yɛnni nkɔmmɔ wɔ 0508 584427 anaa 0508 584426. Union Group of Company, yɛde wo rekɔ akɔduru asomdwoeɛ mu ma wo nso so wode wo nsa asi bo sɛ ampa sesei meyɛ ɔdefoɔ. Ɛnnɛ, sɛ wode w'ani hwɛ Komfo Anokye Teaching Hospital a, deɛ wohu no nie. Yɛakorakora no biara, nanso deɛ aduru deɛ agye nsam. Ɛho akɔhia sɛ yɛbɛsiesie ayaresabea yi ma no afa ne ntoma pa afira bio, ma no asɛ baabi a ɛsɛ sɛ nnipa kɔkɔgye ayarehwɛ. Yɛwura Asantehene, Otumfoɔ Osei Tutu aba bio de ɛyɛ n'akoma so adeɛ sɛ yɛbɛsiesie Gyii ma no akyɛn kane no mpo. Ɛnnɛ ne kyerɛ yɛ wɔ sɛ yɛfiti aseɛ ne yɛyɛ. So ɛnnɛ wo ma me cedi baako mɛgye, wo ma me hundred cedis mɛgye, ɛkyena mɛsan magye. So ne yɛde agum na yɛyɛ sɛ ɛbɛkɔ gyae. So san sɛ asɛm a ɛda yɛ so seesei no maa me ani ammere ne anyɛ a, nka da bɛn na yɛbɛsan asi dan wei bio. So. Mpanimfoɔ de w'ani bo a. Sei na yɛhu no, ayaresabea a ɛsɛ, ɛfata, ne di mu ankasa. Nanso yɛnkɔte aduru mmra, ɛno ara ne ahanhan. Ɛbɛhia wo mmoa ansa na anisoadehunu wei abam. Yi kakra fa ma, yi kakra fa boa, na ɛyɛ yie a, ɛyɛ ma yɛn nyinaa. Boa. Na Otumfoɔ Heal Cath Project no nwie pɛyɛ. Wobɛtumi afa saa kwan yi mu biara so de aboa. Ɛwiɛ abusuafoɔ yɛama mo mo ne. Ye, na aha sɛ nom yɛ Sompa television so ɛɛ kyɛ sɛ nkɔmɔ no ɛyɛ Sompa nkɔmɔ bola nko ara na nyɛ aha sɛ nom a nsɛm wei sɛ wobɛkɔ akɔte bi wɔ hefa na abusua Sompa TV soɔ no wo saa tie yɛ de fa Sompa 93.1 kɔ Facebook wo deɛ kɔ na kɔhwɛ nsɛm a ɛsɛ ɛda hɔ no na fo adwenkyerɛ bra wate ɛyɛ Sompa TV Ghana na Sompa 93.1 YouTube TikTok Twitter Instagram ne nyinaa no Wobɔ Sompa TV anaa Sompa FM a, wobɛnya ahwɛ live na woatie nsɛm no bi nso de afiri hɔ. Stella Mfodwa na waba a wɔse Frank Yeboah rebu no kwasea. Stella, barima no akasa awie, w'asɛm a ɛtwa toɔ na yɛntoa so, Wadaroma. Mpakyɛw m'asɛm a etwa toɔ ne sɛ, me deɛ dan no a me siiɛ no ɔmfa me deɛ ma me na ɔmɛsum me, m'asɛm tiawa. Wo dan no a wo ne no siiɛ no, Mepakyɛw aane, nyɛ wo dan na no a me ne no wosiiɛ. siiɛ no, dan no a me siiɛ no ɔmfa me deɛ ma me na afei ɔmɛsum me, ɔnsum me, ɔmɛsum me, na saa deɛ a mɛbɔ no dua. Ɔbɛyɛ dɛn? Mɛbɔ dua. Ama na wayale ada hɔ anaa wawu? Ɔbɛwu. Mɛ, me kunu prɛko afiri hɔ. Na Na dan. wahu sɛ menni bi. Ae. Nti ɔmfa me dan mma me. Ɔnkyɛm na ɔmfa me deɛ mma me, na ɔmmra mmɛsum me. Ɔbɛsum me wie a, me ne no nni asɛm, na ɔnhwɛ ne mma. Ɛyɛ tiawa. Mrs. Acheampong, mpakyɛw brɛ ma me. Tima miɛnsa. Wɔhene meda ase. Wahu wɔ ɛɛ wɔhene yi ɛɛ ababaa yi asɛm a yɛ a ɔka yi wɔde yaw. ɛna wɔde kasa sɛ ɔbɛbɔ bɛrima no dua mm. Na ɛnyɛ adeɛ a yɛ ɔbɛbɔ ne dua mm. Yɛyɛ mma no kwan ma ne mmɔ bɛrima no dua mm. Yɛtete mmaa ne akasa kyerɛ mmarima nti yɛtu bɛrima no fo nti ɛnyɛ wadwene sɛ wobɛbɔ ne dua na asɛm nyinaa ne sɛ ɛɛ bɛrima yi a wama kwan ma abusua akɔ akɔyɛ ɔbaa ho adeɛ wobɛgye fidi kɛseɛ so aka sɛ medeɛ na menni hɔ na medeɛ sei na woamma kwan anka wo papa nni mpɔn ɔbɛka nokorɛ wɔ TV so ɛna nkyɛn awadeɛ a yɛ mmeranteɛ mo ware a moma namfoɔ ba mu no ɛde nsɛm pii na nam awadeɛ yɛfiri sɛ namfoɔ ba mu ɛna anyinya nea meka ne sɛ wɔse wɔbaa no ɛnyɛ ɔne ne ɛna ɛsi fie no ɔba ne sika nnim ne biribiara nnim mepɛ sɛ meka ma yɛboa a ɛte aseɛ sɛ Awadeɛ na yɛ ɔwaree no no. Mmaa te fie ne yɛyɛ adwuma asiesie fie a, adwuma no koraa ɛso kyɛn sɛ woakɔyɛ bosome adwuma. Woresi nneɛma, worenoa aduane, sɛbesɛbe, worefii mu. Weinom nyinaa yɛ adwuma kɛseɛ. Obi bɛka sɛ bɛrima no ani gye, ɔbaa no ani gye nti deɛ bɛn, ɔba no amfi mu a wontumi nwoɔ. Nti nea meka ne sɛ bɛrima no, ɛsɛ sɛ ɔhwɛ yie. Ɔbaa no ne ne nan na asi fie no, ne kapre bɛnim kɔ ne ne nan asi fie no. Ɛno nti wɔkyɛ mu 50-50. Wɔwie a wakyɛ ɔno ne deɛ mu de ama ne ma no. Na wɔse wɔde 25 million eh, ah, wɔhene ye 25 million ɛyɛ sika yɛ yɛde sum ɔba. Spain bɔga. Wote Spain na wokɔ abɔkyɛ hɔ nom mmaa no wɔn twist mo round no wode wohu. Hmm. Spain na ɔyɛ sɛ anka agye ogya pɛde nyɛ de ama ɔfɛ so ɔbaa. Wote aseɛ? Ghana ase na sɛbesɛbe duru baabi yɛ na mmarima no mu binom ebu mmaa kwasia. Na sɛbesɛbe efie bi mu na wobɛwura na woahinhim wo ho, woakyinkyim wo ho na na wokɔ. Nyɛ fie nyina. Na nea meka ne sɛ ababaawa yi a ɔfɛ sɛ ɔte hɔ no mu yi, ɔbɛma obi sika wɔ ha. Nokorɛ ɛne yɛka. Bɛrima no wɔnte aseɛ sɛ sɛbesɛbe o, sɛ wɔwɔ sika de gye n'ani wɔ abɔnten a, wɔnka ho sɛ mma no ɛsɛ wɔn nyɛ baabi de wɔn tiri to. 25 ne deɛ, wɔbaa no sika no da hɔ nom na ɔyɛ ne mma no ɛsɔfa no na ɛsɛ wɔde kɔ han dan. Wo so yɛ aware sɛ wɔde 25 no kɔ akɔ han dan. Enti esum ne deɛ, it is not about 25. Ɛsɛ wɔsum no abusua nkɔ hyia na wɔmpɛ asɛmpa bi na wɔnka na wɔnsum no ɛkwan papa so na agyapadeɛ no nso no wɔmma no bi na ɔbaa no ɛbo ɛntɔ ne yam. Ne kɛ sɛ wɔkɔ a na wɔkɔ te. Mm. Na bɛma fɛfɛ fi yɛ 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 yɛde woto afidie wɔasie so yi. Wote Spain wogye w'ani wopɛ sɛ wowu ntɛm anaa? Nea meka ne sɛ obi a mmɔ dua koraa na ɔyɛ hoo koraa no a ɛyɛ nsɛm pii. Nti na metu fo me ba no metu fo yɛ nea ɛfata na nya sɛbe w'asomdwie. Okay. Mede m'ano asi hɔ. Meda ase papaapa ye. Ma Pauline mpakyɛw yɛnkɔ a. Aberanteɛ meda ase. Eh, ma memfa akwanya wei so na mentu mmaayewa bi fo. Sɛdeɛ da biara yɛka wɔ kasafidie yi so yi, sɛ abaayewa a woasi so a worekɔ sukuu, wonim deɛ nti a worekɔ sukuu no, deɛ wode bɔ wo bra, wode wode bɛbɔ wo bra, ɛno nti na sukuu no wokɔ. Stella sɛ ɔkɔɔ sukuu duru secondary school, watumi awie. Enti wie no a wowieeɛ no, Sɛ na ɛnyɛ awadeɛ nti na woyɛɛ dɛn, wokɔɔ sukuu no o. Enti monto mo bo ase na mompɛ fapem bi mfa mo ho nnyina so cos awadeɛ nyɛ akwantuo a ɛda fam. Adesua bebree wɔ mu, ɛyɛ akwantuo a yɛretu a nneɛma bebree yɛ dɛn, ɛwowɔ mu. Enti sɛ adwuma sua na wosua a, make sure sɛ woasua w'adwuma awie, woanya w'adwuma a woyɛ na wobɛware a woayɛ dɛn, woaware. Sɛ sukuu nso na wokɔ a, Bɔ wo ho mmɔden na yere wo ho na kɔ sukuu no ansa na wobɛware a woayɛ dɛ woaware. Deɛ ɛrekɔ so nyinaa ma yɛte aseɛ anaa yɛasua nneɛma bebree afiri mu ama yɛahunu sɛ yɛn nua Stella n'ani anna hɔ. Kɔ sukuu no a wowieɛ no, na worekɔ sukuu no de abɛyɛ dɛn? Ɛna wowie sukuu a obi bɛsii mu bɛkaa sɛ obi wɔ aburokyire a ɔso ɔrepɛ ɛyere ayɛ dɛn awareɛ. Ɛna wofiti he na wode wo ti yɛɛ dɛn kɔ wuraa mu? Sɛ yɛtie yɛn nua bɛɛma Yeboah nsɛm a ɔkeka yi deɛ a, na kyerɛ sɛ na ɔdɔ nnim na ɔnnɔ wo baako koraa. Sɛbio, sɛ ɔbɛfiri aburokyire bɛba na wɔne wo bɛhyia nna no deɛ, ɔbɛtumi ne wo abɛyɛ dɛn abɛyɛ, na mmom sɛ ɔredwene wo ho sɛ yere no deɛ, ɛnyɛ adeɛ a na ɛyɛ dɛn na ɔdɔ wɔ mu. Yɛtie ne nsɛm a na ɔyɛ dɛn ɔreka no a, Because ɔse sika bi a na ɛwɔ wo hɔ, ne ka bi a na ɔde wo sɛ na wo sika bi a ɛbɛdi wo hɔ, ɛna wo convince no sɛ ɔmfa nkɔyɛ wo ho adeɛ. Fine! Ne nyinaa ɛyɛ dɛn, ɛnyɛ dɛn koraa ɛyɛ dɛn, ɛyɛ awadeɛ. Na mmom afutuo kakra a metu Stella ne sɛ, ɔka nsɛm bebrebee wɔ ne kasa mu, deɛ ɛnam so ma wokɔgyaa w'awadeɛ no. Na mmom deɛ mesrɛ wo ne sɛ, nnɛ a wofiri ha a worekɔ yi, deɛ ɔkekaeɛ a ammoa wo ama w'adeɛ no bɛguiɛ no, Kɔ na kɔyɛ wo corrections yie na ɛkyena bi no worekɔ deɛ ɛtɔ so biom a woankɔyɛ saa mfomsoɔ no biom. Na mmom yɛn nua Yeboah ma menka nkyerɛ wo, sɛbesɛbe mmarima no binom akɔtena aburokyire ɛna wɔn abɛware mmaa no bi wɔ Ghana ha de wɔn asi ha ɛna sɛbesɛbe mprɛ aduasa kwaseabuo na ɛyɛ dɛn ɛrekɔ so. Mmarima no pii atiefoɔ binom no ne me bɛyɛ adwene sɛ mmarima no bebree aba Ghana ha bɛware mmaa no a na wɔn de wɔn wɔn agya wɔn asi hɔ na wɔn akɔtena abrokyire na wɔn yɛ deɛ ɔpɛ last minute na wabu kwasea na wasan ayɛ dɛ aba abɛgyaa wo na mmom yɛbo a deɛ yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ sɛbe wo kukukuku na ɛyɛ wo sɛ asɛ wonim nyansa nim nyansa nim asɛm ka ɛno yɛmfa nyɛ dɛn ɛnkɔ awadeɛ na mmom ma yɛnka nkyerɛ wo na te aseɛ sɛ 2500 no deɛ ɛno nyɛ sika a yɛde yɛ deɛ ɛgyaa ɔbaa sɛbe ɛnyɛ koraa wote Spain ɛna ɔbaa no so ɔyɛ dɛn wɔte ha a wɔretwɛn wɔ Wɔboa wo adeyɛ mu ne wo dansie mu. Enti dan no deɛ, ne kyɛfa yɛ dɛn? Ɛwɔ mu. Enti aberewa tia, deɛ meka ne sɛ, yɛfiri ha a, yɛne Stella bɛtena ase ne papa no, ɛyɛ yɛboa papa na yɛde yie ato deɛ yie da. Meda ase sɔfo ma. Me nso meda ase. Healing Point yɛ dwumadie yɛ a yɛdi wɔ Sompa TV, Sompa FM, Thra One TV so, na Thra One Media platforms no nyinaa nso no ɛtwa fa hɔ. Ɛyɛ apɔmuden nkyerɛkyerɛ dwumadie nti no, Ɛyɛ a na wanya berɛ. Ɛyɛ nnɔnsia mpaamu bi ada Kwasiada kɔsi sɛ nnɔnson mpaamu bɛbɔ no, yɛde reba abɛdan wo. Ɛyɛ a na watie bi na ɛbɛtumi abɔ w'apɔmuden pa ara. Ɛda Adwoada biara nso, repeat no 4 pm na atwa agu wɔ so. Ɛyɛ a na wahyɛ no nso de ama yɛn. 3P Garlic firi ɛyɛ Piwak Natural Health Limited nkyɛn na aba. Ɛyɛ a na wanya bi. Garlic deɛ, yɛnim mfasode a ɛwom de ma yɛn apɔmuden. Ɛyɛ a nya bi. Wo nsa buo susu yɛ asthma yadeɛ, woayɛ kɛseɛ mmorosoɔ. Ɛdeɛn yadeɛ na ɛha woɔ? Bɔ mmɔden fa w'ani kyerɛ mu wɔ Kɔnak Herbal ne ɛyɛ baabi a yɛtu nnuro tɔn nnuro na kɔgye wo deɛ. Nkyerɛmu biara no 0248 9288 24. Baa Herbal Hospital ɛyɛ hospital kɛseɛ, nnompe ne nkasɛɛ mu haw nko ara na wɔsɔ ano wɔ hɔ. Na nnɛ deɛ wɔse Nyankopɔn ayɛ adom nti no nnuro no bi abɛka ho nti no yadeɛ bi a ɛha woɔ biara no atɔ nso agogo hospital no akyi ɛhɔ na wobɛhu no. Bra na wɔmfa aduro no nka wo na nya w'ayaresa. Abusua, bɔ mmɔden ara frɛ dɔkta na wɔntumi nye wo so ne no ntwetwe nkɔmmɔ mfa wo yadeɛ ho na wapa ano aduro de ama wo atu aseɛ. 0244 988 004. Na Ɔboɔ Herbal and Medical Research Centre sɛ aduro boa aduro no nti no ɛba mogya mu ne ntini mu nhwehwɛmu paa deɛ a ɛneɛ A1 tatahwe Wɔno na edi kan wɔ hɔ. Fo ani kyerɛ mu wɔ Adoato Adomanu last stop wɔ baabi a Asɔfo Maame tɔn dɔkono no na kɔ. Wɔyɛ nhwehwɛmu mapa, mfidie akuku dam wɔ hɔ. Owie a wahwɛ wo yadeɛ a ahintaw no, wɔyi no apue na wɔde aduro aka no. Nti yadeɛ biara no, ne titiriw ne deɛ ɛfa w'akoma ho no, wɔbɛtu aseɛ de ama wo. Ɔde herbal bitters boa tu sisi adeɛ ase. Na wɔse prekɛ prɛkɛsɛ powder no nso no, ɛboa ma apɔmuden si pi si ta. Bɔ mmɔden frɛ wɔnom 0257 472 506 0257 472 506 na wɔnom agye wo so. Ɔdomfoɔ bi nso ɛrepɛ obi ama no ayɛ adwuma de ama no, ɛyɛ security, wo bɛbɔ ban de ama n'asase anadwo nko ara, na obi a wadi mfinhyia aduanan ɛkɔ ɛna wɔhia wo, bɛrima 0558 118 188 ɛyɛ a na w'ani gye ho a na wafrɛ saa ba wei sei na watumi aboa wo. Na obi nso ɔtɔn ne hair salon, w'ani gye ho a ɛɛ biribia wɔ mu, container biribia, wopɛ sɛ otu kɔ baabi foforɔ nso a ɛkwan da hɔ. 0243 585878, 0243 585878 anaa 0596 031 586. Na Telecel wɔn nso wɔn de aba abusua, ɛyɛ kwan foforɔ koraa yɛfa so de di dwa. Wopɛ sɛ woyɛ mobile money a, wobɛtumi de afa hɔ. Wopɛ sɛ ebi nso so a wotumi tɔ wo biribi ɛno nso so no anaa wodi nkitaho a, ɛno nso ɛkwan no da hɔ. Fa wo ho hyɛ mu na ɛntumi mmoa wo. Wei yɛnhyɛ da nto sika biara te sɛ afoforɔ no. Salakoba Unisex Fashion, ɛyɛ boutique prɛko pɛ. Mmaa ne mmarima, nkwadaa nneɛma nyinaa bu so sɛ kya wɔ hɔ. Yɛn ankasa yɛfii aseɛ nom nhwɛ anim hɔ, Soame, Sompa TV nhwɛ anim hɔ ɛna abɛhu Maa Sarakoba ne nneɛma no deɛ ɛyɛ papa nansa yi ara wakɔ abrokyi a ɔsan de bi abɛgum sɛ kyaw. Frɛ no 0244. 797215 Wopɛ ɔdɔ ɔbɛyɛ na wɔde abrɛ wo baabi a wowɔ. Gengimid Dental Clinic, ɛhɔ yɛ ayaresabea a yɛhwɛ di ɛse ho dwuma. Wopɛ sɛ wotu wo se, wopɛ sɛ wosi wo se, anaasɛ wopɛ sɛ wɔkɔyɛ test ahodoɔ bi fa wo se ho, w'anum nyinaa ho a, bɔ mmɔden ara fa w'ani kyerɛ mu wɔ Kumasi Abrepɔ Junction, wɔbɛn Total Filling Station no na wɔnhwɛ mfa ma wo. Na kyerɛ kwan no, mmeammea ahodoɔ dodoɔ no ara na wɔato ne ho agu nti no, wo deɛ frɛ no baabi a ɛbɛn wo no yɛbɛkyerɛ wo. Number no yɛ 0559 139582 0559 139582 Thyme Herbal Mixture aduro nwanwasoɔ yɛ nnɛ yi yɛde retu nyarewa ase aboa ama honamdua no nyinaa nneɛma nyinaa akɔ yie de ama yɛn ma dadeɛ fiba no wɔn mu ato no ɛbɛtu aseɛ one time. Na Thyme HH Herbal Mixture and Capsules ɛno nso boa ma immune system no gyina abrane ako atia nyarewa w'anan mu w'anan mu ansansan agye w'abɔsoɔ no nso no apamo no afiri hɔ. 0244 417 669. Wopɛ sɛ wotu kwan kɔ na hyemmaa biara mu mfa so nyɛ obu katadeɛ a, fa w'akwantuo ho nsɛm nyinaa kɔdan Express Group na wɔnom ntumi mmoa wo. Asafo, Kumasi ase no, Labour Runabout hɔ na wo nsa bɛka no. 0249 00 0448 anaa 0508 111 3. 43 na wɔnom agye wo so. Union Group of Companies, wɔn se bɛnusu a emia, wɔn akeka wɔn ho abom nti no, wɔn se wɔn yɛ kuo prɛko pɛ na wo pɛ sɛ wo tɔ dan anaasɛ ebia wo pɛ sɛ wo kɔ si dan, wo pɛ asase, agyapadeɛ bia bia wo pɛ sɛ wo tɔn wo deɛ anaasɛ wo tɔ bie no, baabi a wɔ bia wɔ wiase afanaa nyinaa no, wɔ se toa wɔn wɔ Kumase Asokwa Top Martin Complex hɔ ne ɛyɛ NHIS District Office no na ɛwɔ dan koro no ara mu wɔ Asokwa anaasɛ frɛ wɔnom esi 0508 584427. Abusua yɛka kyerɛ wo sɛ Boris B Chicken efie akokɔ paa papapaa wei Kramoni na ɛko ne nti no wowie ɛnyɛ halam Wobɛtumi agye bi na nananom Misraimfo akɔnkye kronkron yi bɛkɔ awiei no, moatumi de nneɛma asisi ani wɔ nnuanenoa ho sɛdeɛ daa ne daa moyɛ ma no sɔ Allah ani no. Mesɔ woreyɛ dwumadie bia na wohia nam de asɛve ɔhɔhoɔ anaasɛ de ayɛ w'aduane a, ɛyɛ a na woakɔ akɔpɛ bi de afiri wɔnom nkyɛn. Akokɔ ho part bia no, ebi wɔ hɔ. Boris B Chicken, wɔse afie akokɔ, frɛ no 0544 44 44 53 ɔbɛgye wo so. Me difoɔ, mepakyɛw brɛ mu sima miensa yɛ wo dea. Yo, me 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 mabereɔteɛ meda ase. Na me brother ɔhene kɛseɛ wɔ eh, Canada a Okay. ɔhwɛ yɛfrɛ Joseph Twum. Okay. Ah, bra Twum me Yɛkyea mekyia wo. paa ne ne yere. Nka sɛ ɔbaa pa. yɛkyea no. Oh, sɛ sɛ maka sɛ yes anaa. Sɛ yɛ mekyia wo. Yɛkyea no. Yɛkyea no. Emu ayɛ du. Ana me nua baa um, Nana Korama ɔbaa pa Nyankopɔn nhyira wo. Amen. Me nua baa ne ho ɔfɛ sene me papapapa nti mehu na ne m'ani agye. Amen. Ɔbaa pa um, nsɛm a akɔ soɔ no eh, nneɛma bebree hɔ nom a madi me nua aberanteɛ a yɛfrɛ no Yeboah, me nua ketewa no no, medi ne ho yaw yie papapapapapapa sɛ nka aberanteɛ a anka watena akuraase akyɛ na anka wafiri akuraase akɔ kuro kɛseɛ mu paa deɛ, ka wɔ sɛ ohunu nyansa a ɛde nimdeɛ ɛba. Aberanteɛ a wɔfiri akuraase bi kɔ obi a ɔte akuraase bi anim nyansa na wɔsan akɔ pie kuro kɛseɛ ɛfiri Spain deɛ na wɔsɛ wo nyansa no ɛyɛ the number one most ɛsene wabrabɔ koraa na ne nkɔmmɔdie ɛne ne nhyehyɛeɛ nyinaa yɛ te sɛ abɔfra a sɛbi mprɛduasa ɔtete koko na wɔde yɛ yɛ n'anim why wohyia ababaawa ɛna ne ne teɛ ɛna abrabɔ no koraa no wode wammɔ bi Ɛna wa wɔ si wo fie koraa na wo ne na wo mmienu a mabere wɔ tie yɛn nka nkyɛ aberante yɛ boa sɛ ababaawa wɔ yi ɔka ne kyɛfa ho kakra wanyɛ ne ho adeɛ wo ne na wo mmienu ɔka ho ne wɔ sa so asoma sɛ yɛn nkɔnkɔ wale no ne wɔ sa bɛgyina etwa yɛn torɔ sɛ wo deɛ wo nim ho hwee ah nti ti bɔnkɔ so bɛrima paa bɛn yɛn ne na hyia yi saa aberanteɛ wɔ ne tiri no ɛwɔ hene Esi ne kɔn so anaa esi n'abati? Sɛ mayɛ no, me, me maame nom ne papa na ɛkɔyɛ ne ho adeɛ. Enti wo deɛ nyɛ wa. Na wa watumi da sɛ bɛrima to hɔ nom anaa ne maame akɔyɛ ɔba ho adeɛ ne yɛde no abrɛ no sɛ ɛma asa. Ewiase ma asa. Ɛna wo maame ne wo papa koraa wɔn sɛ di wɔn atɛm. Ɛna wo papa ne wo maame wɔn nim nyansa. Ɛna ɔmo sɔre ɛna ɔmo kɔfa ɔbaa ɛna ɔmo de ne brɛ sɛ yɛbue gye o woyɛ Asante hene ba woyɛ Akufo Addo ba woyɛ John Mahama ba nti gye na ebetumi si sua nyansa na mu ɔdwe mmerɛ fie wawo ba sɛ wo mpa bɛba wɔ na yɛne wo ni asɛm because mmaa de ɔmo abu etu wofa wei na ne nyinsɛ na wowo a hunu nyansa sɛ wobɛhwɛ dɛ yi wobɛhwɛ akodaa no me akodaa ne nsɛm na hia me Enti sɛ wodi eh, 20 million ɛde kɔ ha dan ɛde ma eh, akwadaa ne ma da mu a ɛnka nkyɛn sɛ bi a wasum no. You are a taboo man. Wodi 25 million na papa kɔbra ne nsɛm agye 25 million ɛde kɔ sum ɔbaa. Woka sɛ ababaa no ɔtere wɔyɛ tafrɛ ba. Na tafrɛ kɔ no wobɔ no kora no a wɔda ne yam na kyerɛ wɔ. Ɔsɛ hwɛ me nan ɛyɛ nan mempɛ nsɛnhunu. Enti aberanteɛ yɛ boa sua nyansa ne wo papa ne w'abusuafoɔ nyinaa na yɛmmiɛhunu sɛ ade na woka no ɛyɛ nkɔsɛsɛ na woka no. Mehwehwɛɛ mu no ne mahu sɛ aberanteɛ ababaawa yi ɛka kyerɛ ne sɛ ne ba no ɛte fie ɔnkɔ sukuu mm. ɛna ɔbrɛ no 10 million okay. sɛsi a ɛyɛ me ne wokasa yi yɛtu no ababaawa ne nkora no nyinaa a ne fie wura te kwana no a wɔtwe a wɔtabiri sika 10 million de ama efie wura no asisi a asaso mm. wote hɔ ɛtumi atabiri sika 470 million ɛde ɛbɛha ada de ama wo girlfriend yɛyɛn ha yɛn na wɔyi a wo ne na awoɔ no so no ɛyɛ sɛn Wei na ɔne no awoɔ no, ɛyɛ sɛn? Ɛdɛn na wokɔ ha ama no no, ɛyɛ ne dodoɔ sɛn? Sɛbe yɛnwe nsa ma ne mmoro yɛ deɛ so. Yɛboa, sua nyansa, woyɛ me nua ketewa. Hunu nyansa pa a wode bɛtena wiase. Ɛnyɛ sɛ sɛbe mprɛduasa, ababaawa yi, wɔmfa no to amafo mu a, ɛtwe na ɔbɛtɔ ama wɔ. Wɔntɔ twe a, ɔbɛku because wonim deɛ ne wɔ fam dodo. Wo a wodi wo maame atɛm, wodi wo papa atɛm because wakyerɛ sɛ wote hɔ noma na wɔn kɔfa aba na wɔn de brɛ hɔ. That mean wo na wasoma. Wate aseɛ? Na wankasa paa deɛ sɛ bi mpɛduasa maka kyerɛ sɛ obi a ɔte akura ase kɔkɔpie kura kɛseɛ mu akɔhunu nyansa ɔsɛ ɔkuta wisdom na so wo deɛ woso bɔga deɛ yɛhu bi do bra woso bɔga yɛbu ei woso bɔga deɛ yɛhu bi da. Enti meka kyerɛ wo sɛ, efie na wo ne ɔbaa no asie neɛ, yɛboa, kesim bi lei Allah, Allah wakoma sɛ yɛyɛ akyiriwia yi, sɛ wobɛgyina ho afa di paa sɛ, me deɛ, me yɛboa, wanka ho, na na menɔ no, you are a foolish boy, you are a taboo boy, sua nyansa, sɛ menɔ no, Kwan sɛ patu no no ɛna abɛfa ababaawa yi wadi no baako wadi no mmienu nena nyinsɛn wadi no mmiɛnsa wadi ne nan nena nyinsɛn wawo mmienu kwasiaman woka kyɛ yɛ sɛ ɛɛ na me no no basa sua nyansa ma wadwem na fie okay. Ɛmɛma bi sisi mmaa wei ɛnyɛ proper. Wei ɛnyɛ wisdom. Wei yɛ obi a wɔhyɛ da si ne tirim pɔ, abɔ ne tirim pɔ sɛ ababɔ mi di na wu, mesɛe no. Na ɛnɛ meka kyerɛ mmaa, monte apɔw no na mede ma no asi sɛ woyɛ ababaawa na bɛrima biara no ɛse wo pɛ wontumi nkasa wonte aseɛ because sɛ bi mpɛ dɔ sɛ wei yɛnhuru mu mfa nyɛ dɛ ɛna mɔhe fie no ɛyɛ dɛ yɛ wɔ sɛ yɛ kɔbrɛ bo a yɛti mɛdam sɛ miamia wo kakraka na ɛwim ahemfie nso yɛmiamia no o deɛ yɛmiamia Yɛmiamia. Yɛmiamia ahemfie. Wo massage ahemfie no wo de awim. Na mmom sɛ bɛrima awi mu ama no siesie ho. Adeɛ baako a ɛbɛboa baa paa. Woyɛ young girl tie nie. Bɛrima bɔ abrabɔ mu ne wansiesie wo paa amma wanyɛ biribi paa ma ho anyɛ akɔnnɔ a, ka hunu sɛ Mensɛ wɔn adwene. Mesɛe mmabaawa no, mekyɛ mo nyansa paa. Momma mmeranteɛ no nsiesie mo, monyɛ kama. Okay. Mo tiri nwi, mo nkɔn mo ntade hyɛ mu, sika akra bɛtu deɛ to aka nsom. Ɛyɛ sɛ akwasea no ɔnya aburokyire kɔ a, ɔbɛbu kwasea. Na ɛyɛ meyɛ sɛ aberanteɛ yɛ yie a, na wagya bɛrima. Ɔbaa basia yɛ yie na bɛrima ahwɛ no a, ɔse magya bɛrima. Enti yɛboa. Wo ne wo papa kɔpa papa kyɛw na mo hu ne mɔbɔ. Anyɛ saa deɛ efie no wontumi ntena mu nnɛ, ntumi ntena mu kyɛ na wo so bɔga deɛ kɔbrɛ bo a mahu bi atwam. Meda ase. Eeh September tutu si Auntie Paulina asɛ bɔga bi atwe wo adi da on you're speaking with passion Ma Gloria Mira eh Mila mekyia wo papaapa yɛ maame wei da ko mɛkɔ akɔhwehwɛ no. Ɛnyɛ me sɛ wɔwɔ central region mama I love you so much na liberty conference yɛbɛgyaa mu de ama atiefoɔ na yɛakɔ Facebook no so na asa na liberty conference April edition no. ɛreba so. Nyankopɔn yɛ adom a, wɔkyena nnawɔtwe pɛpɛɛpɛ na yɛrekɔ akɔhyia mu wɔ Jubilee House, ɛɛ Jubilee Park, Jubilee Park, ɛɛ sɛ Prempeh Assembly Hall nkyɛn hɔ pɛɛ. Bɔ mmɔden na ɛbra Ɔmanhene Yaw Adu Boakye, Mister Alvin no no. Ɛnnɛ wakɔ Israel abɛntɛnwosra no adɔɔso de ama no nti no bra na wɔmpagya ne nsa na ebi ntete ngu wo so. Ɔse ɛnyɛ ɔno nko ara na ɛbɛgyina pa so akasa de akyerɛ na mmom adwomtofoɔ bi te sɛ Mama Joyce Aboagye, MOG ɛreba, Minister Kwame Gyadu ɛrebɛbɔ kyidɔm ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔse bra na nneɛma nyinaa nkɔ yie ɛmfa ma wobɛyɛ nhyira na ebi aka w'asefoɔ. Tabitha Clinic ɛyɛ eh, Sofolai Alignment nhwɛɛ no mu hɔ ɛna yɛwɔ. Bɔ mmɔden a abibiduro kan ne yɛde nsa yadeɛ ne titiriw ɛne wɔnom asikyire yadeɛ diabetes ɛne ebia prostrate yadeɛ no ɛka mo ato. Obi wɔ hɔ a yɛde rɔba ahyɛ ne bɛɛma mu ɛnka akyi. Home wɔ mu no nko ara deɛ woduru Tabitha a w'ankasa w'ahotɔ ɛbɛka wo nsa. Yadeɛ biara no na wode aduru hɔ ama watumi ahwɛ wo. Na 0260 196219 anaa 0202 347 647 yɛ wɔn mmaeɛ a na wafrɛ wɔnom. Na wɔse wo kuada bia ne fiada meka sɛ ya free prostate screening, free diabetes screening na ɛkɔ so kɔ na kɔ hwehwɛ wo nso wo deɛ mu. Prophetess Nyamekyɛ akwadaa yi a wadi mfinhyia nsia Nyankopɔn de no reyɛ anwanwadwuma no wɔda soa wɔ hɔ wɔse bra honhom mu haw bia da ɔbɛsɔ ano de ama na abɔfoɔ no ka ne ho nti nyɛ asɛm ketewa na abɔfoɔ no dɔɔso ɛno nti no Baabi a wɔnam biara no, woba ne nkyɛn a, obehu deɛ ɛha woɔ na watumi asɔ ano de ama wo. Frɛ no 02 0535 897699, 0535 897699. Abbey Shop 75 Enterprise, agudeɛ papapa efie, Abbey's Plaza, plot number 17, ɛwɔ Mmrom, Kumasi, ɔbɛn Adehyeɛ Market no. Kɔ na kɔgye mpremprenadeɛ yi a ne boɔ da fam nanso no ɛyɛ papa, 0598585219 na ɔnye wo so. Lawson Herbal Centre, The Virgin Doctor, wɔse Lawson Delamide Capsules no wɔde aba adwamma nso mmarima a moabɔ adabridwo no wɔbɛpagya mo mmarima no yɔne mu na nneɛma akɔ yie ama moapem akɔ mo anim. Na abusua Lawson Herbal Mixture nso no, ɛboa immune system de tu nyarewa ahodoɔ dodoɔ no ase. Bɔ mmɔden frɛ Dɔkta 0248 619 999. Baabi a yɛtɔn nnuro to nnuro biara no, wo nsa bɛka bi. Bosome ɛso saa no a, mmaa yɛ a na yɛkɔ mfikyire, enti wobɛnya pad anaasɛ amoaseɛ papapa a yɛbɛtumi asɔnesɔne nneɛma agu mu akyekye no kama W'abrɛ bepɛ fa ho dea Lester Ghana Limited wɔn yɛ sanitary pads no na ɛwɔ sɛ woma wo nsa ka bi na ɛtumi boa wo kotɔ bi. Wopɛ mu nkyerɛmu a anaasɛ wopɛ dodoɔ atu a 0302 235 295 anaa 0501 390 337 na wɔnom agye wo so. Wopɛ nsuo yɛ ahoɔden ɛwɔ mu ɛsan ma apɔmuden deɛ a ne yɛtumi de sɛɛve ahɔhoɔ ɛma wɔn ani gye ho, wɔn ani ka ho deɛ a, ɛyɛ Kangen Alkaline Water no na yɛrekamfo de ama wo. Woayɛ kɛseɛ mmorosoɔ a, ɛbɛtumi aboa wo ama wo figure no biribi akɔ yie de ama wo. Brɛma UGC, Abawa Road Junction hɔ anaasɛ Tafo, wo nsa bɛka no, Tafo New Road hɔ, 0241 449191 Ghana Grows Ghana Grows se yɛnka nkyerɛ wo sɛ wɔreboa mmabunu atete ɛyɛ nsaanodwuma nkyerɛkyerɛ de ama wɔnom te no fa wo ho bɛgyem na nneɛma nkɔ yie mfa ma woanya nsaanodwuma w'abrabɔ fapem papapa a ɛna wosiesie de ama wo ho no 0308 255 775 0308 255 775 Spanish 3P eh, mixture ne yɛkamfo de ama woɔ. Spanish ɛyɛ aduro papa paa. Abusua wɔse Spanish eh, jingo capsules no wɔde aba adwama so nya bi a eh, obi a wanya mfirinhyia aduɔson hwɛ na mu abɛka sɛ afei na wanya mfirinhyia bɛyɛ sɛ 25 anaasɛ 30 ɛboa Ɛyɛ anti-age, ɛboa ma w'adwene nso sisi so pɛpɛɛpɛ nti no ɛyɛ a na woanya bi, wontumi nna a, ɛbɛtumi aboa. Spanish garlic mixture and capsules nso no, yadeɛ biara menkamfo mfa ma wo, nya bi na ɛntu aseɛ. Baabi a ɛtu nnuro, ɛtɔ nnuro biara no, wo nsa bɛka. Spanish garlic mixture yi bi ne Spanish jingo capsules no bi atɔ. 0266 1141 11. Abusua yɛmfa nsia, ɛberɛ no aka no yɛde rema yɛafrɛfoɔ. Stella wɔne abranteɛ ɛɛ yɛboa akɔ akɔ ware awie. Ɛbaeɛ a abranteɛ no koraa pa kyɛ sɛ ɔno koraa wɔnhyɛ da koraa nkyɛke no saa. Ɔno ara na asɛ ɔde ne ho baeɛ. Nsɛm no yɛabɔbɔ mu awie. W'adwen ne sɛn? 0451 931 931 W'adaworoma Woba so a nsa da nsa yam na woalower wo TV anaa radio no de ama yɛn na nkɔmmɔdie no atumi akɔ smooth. 0551 931 931 anaa 0548 931 931. Me dɔfo mpakyɛw memoa ha o. Hallo. Me dɔfo mpakyɛw wote me nka? Hello. Good afternoon. Mpakyɛw wo te sɛn? Hello. Papa mpakyɛw wo te sɛn? Wo din ne baabi a wofrɛfiri? Nyame adom o aberanteɛ me mekasa firi Adansa Kurofom yɛfrɛ me Abu. Pakyɛw yɛnkɔ bra yaw. Ah aberanteɛ mo ne adwuma wo ne ɔbadwafoɔ nyinaa. Adwuma da. Ɔkwabena mekyia no paa ɛhɛ ɔhene ni. Yoo. Ɛɛ aberanteɛ yɛmfa no sɛ ɛɛ yɛboa na wɔnim mmara. Na mmom the way a wa diagnose no no ama n'adwene aba fie 100%. Nti ɛmfa sɛ first ne n'ani afira yi sɛ n'ani abie. Deɛ ɛsɛ sɛ ne deɛ ɛfata no ɔmmɛyɛ na asomdwoe mmra na obiara mfa ne ho. Nyame nhyira mo ne adwuma pa a moyɛ. Yɛda ase, yɛda ase. Me dɔfo mpakyɛw ma hann. Yɛsɛ wɔ maame. Mpakyɛw wo din baabi a wo frɛ firi. Mpakyɛw wɔn kasa firi mansom kila me din de Kofi. Yɛntie wo ɛ me dɔfo. Yoo. Mekyia mo ne mo dwumafoɔ nyinaa a moyɛ adwuma pa ma Ghanafoɔ. Na ayi papa no wanyɛ adeɛ, deɛ ɔyɛ nyinaa ɔnyɛ adeɛ. Ɔbaa ho ndeɛ ne mmarima ho ndeɛ nyɛ pɛ, ɛne kwan sɛ ɔyɛ ne saa no. Nti momboa no, momboa ayi ɔbaa no na ɔnyɛ ne sika. Awadeɛ no yɛ no nkyɛ na Pacho, ɛnyɛ papa me mo saa. wɔ ha o. Ame, megye wo so, mekasa firi Afam place, Maame Kɔmfɔ. Mepakyɛw yoo, ma yɛntie wei. Ah mpakyɛ kakra mpɛ sɛ meka ne sɛ ababaawa no wayɛ mistake kakra because bɛrima a ɔwɔ amanɔne deɛ yɛnhyɛ da ɛni gyidie biara ma no saa ɛna kakra mepɛ sɛ meka ne sɛ ɛɛ monhwɛ na momfa biribiara nto yie sɛnea ɛbɛyɛ a mmara no a ɛsɛ sɛ di bɛrima no na adi ni na ama bi Kafra na homa no ate. Me dɔfo mpakyɛw ma hann. Mpakyɛw kafra 0551 931 931 Hello good afternoon. Good afternoon. Mpakyɛw wo din ne baabi a wo frɛ yɛ firi. Mpakyɛw yɛfrɛ me Agya Aku. Mepɛ sɛ hwɛ Asante Akim Abɔde. Mpakyɛw yɛn tie wo Agya Aku. Yoo, deɛ ɛte ara ne sɛ yɛn nua bɛrima no wanyɛ adeɛ amma ɛho ante. Yɛtumi abɛto ne ba koraa bi. Wanyɛ adeɛ amma ɛho ante. Yɛnni nnipa kwasea. Yɛfrɛ no bebree, ɔmo na nnim hɔ. Na owuo nnya do. Na aboa no, sɛ woanha no a, sɛ aboa no anha wo a, wonsɛe ne bɔn. Ntwee mu, onua bɛrima no ɔha ɔbaa no na ama ɔbaa no kɛ sɛ ɔbɛbɔ no dua. Sɛ ɔne no dii no yie a, ɔmmua n'ani sɛ ɔbɛbɔ no dua da. Wɔnhwɛ n'akwan yie, na ɛnso ɛyɛ dɛ. Meda mo ase. Nyame nka me ho na ɔdi apam. Yɛn nso yɛda wo ase Agya Akuo. Me dɔfo mpakyɛw ma ha wo din baabi a wo frɛ yɛ firi. Mpakyɛw yɛfrɛ me Abdul Rahman me kasa fi Akotia. Mpakyɛw yɛn tie wo Abdul. Aah mepakyɛw branteɛ no deɛ asɛm no a ɔka no deɛ me mehu no sɛ monkɔ hwehwɛ no adwene ɛsiane sɛ yɛse ɔbaa a ɔmpɛ no no ɛnsɛ sɛ wode wo honam koraa ka no wotumi ne no awo baako mmienu paa na wo ndɛ wobie w'ano sɛ wo na wompɛ no a Aberanteɛ no, biribi ha n'adwene, nti monhwehwɛ mu ansa, na nea ɛwɔ hɔ biara nso momfa nyɛ no. Meda ase. Yɛn nso yɛda ase. Hello, good afternoon. Me dɔfo, um, 0551931931 wate atom kafra 0551931931. Hello, good afternoon. Hello. Mpɛ no, ɛnni kwan sɛ wode wo ho ka no. Anaasɛ yɛkɔyɛ ɔbaa no ho adeɛ no, menim sɛ abusuafoɔ no gye too mu, na ɔno nso gye too mu na yɛkɔyɛɛ ɔbaa no ho adeɛ. Nti dɛn nti na wotumi fi akwantuo mu ba na ɔbaa a wompɛ no, wo ne no da, toa so ne no kɔ wo mmienu? Nti ɛnnɛ mmarima no a wɔasi so no, ebinom wɔnhwɛ wɔn abrabɔ yie because nneɛma bi wɔ hɔ te sɛ ɛkɔ so wɔ wiase a ɛyɛ a na ɛnyɛ fɛ. Nti yɛbɛsrɛ yɛ papa no sɛ ɔne ne ba no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛtena ase na ɔne no bɛkasa. Sɛnea aberanteɛ no bɛhwɛ ɔbaa no na watumi akunkum ɔbaa no na wahwɛ nkwadaa no nso. Meda ase. Me nso meda wo ase. Me dɔfo mpakyɛw ma ha eburu. Hello. Me dɔfo ma han. Ɛna. Mpakyɛw wo din baabi a wokasa firi. Mpakyɛw yɛfrɛ me Akoto mekasa firi Asante Mampong. Mpakyɛw ma yɛntie o. Mpakyɛw bra no koraa medwene ho a mente aseɛ. Bi a wɔn asoma maame na papa mo akɔyɛ ɔbaa ho ade ɔse deɛ ɔsa abɛgyina ɛ sɛ wopɛ ɔbaa no saa wonim no nti ɔbɛrima no sɛ sɛ motumi ka biribi kyerɛ no. Mate yɛbɛhwɛ ayɛ no saa. Mepakyɛw ma han. Good afternoon. Good afternoon boss wo din ne baabi a wokasa firi. Me din de Opoku Alex me kasa firi Afram Place Maame Krɔbɔ. Pakyɛw ma yɛntie Na o. kakra a mepɛ sɛ meka ne sɛ ababaawa no wayɛ mistake because bɛrima a ɔte aburokye deɛ menhyɛ da ne gyidie biara wɔ ne mu saa. Menim bebree no a wɔn aware a eh, relationship no ɛnyɛ papa biara saa. Nti ɔfiri wei mu firi a next time wɔnware obi a ɔwɔ aburokye bio, wɔnware obi a ɔte Ghana sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribi ni a moatumi aka no wɔ ha. Meda ase. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Afidie no ma yɛ mpakyɛw. Hello. Kafra, ɔbaa no wadum afidie ne yɛtumi akasa yie. Good afternoon. Hello. Hello. Mpakyɛ wo te me nka wo din baabi a wokasa firi. Hello. Oh, mpakyɛ ɔba afidie no so a no wadum wafidie no ama yɛ wae. Good afternoon, medɔfo. Mpakyɛ me din de Alice. Okay, ma yɛn tie o. Me din de Alice mefrɛ firi Inche. Yoo, Inchefoɔ nyinaa ho yɛ deɛ? Aane o. Pakyɛ ma yɛn tie wɔ yi. Yoo. Oh. Wokɔ. Hello. Aane o. Mepakyɛw ntie afidie no nyɛ saa yɛntumi nkasa why? Ne kwan ne wa nka mpɛ sɛ mefa no nso asɛ pakyɛw kafra wo ba no adum afidie no ne yɛtumi akasa nyɛ saa yɛ ana ɛha yɛ wɔ ha good afternoon. Hello. Hello mpakyɛw ma hi. Hello ma. Pakyɛw wo din ne baabi a wokasa firi. Pakyɛw yɛfrɛ me Priscilla mekasa fi Akotua. Prissy mpakyɛw yɛntie o. Mpakyɛw bɛɛma no deɛ wanyɛ ade koraa wobu ɔbaa no kwasea ɛni kwan sɛ ɔyɛ saa ɔsɛ mmra ne ne ndi ankasa. Mate mate ah deɛ wo nso wɔfrɛ yɛ dum wafidie no why. Mepakyɛw kafra wo ba no w'anum afidie no a yɛntumi ne wo nkasa good afternoon. Good afternoon. Pakyɛw wo din ne baabi a wofrɛ yɛ firi. Mpakyɛw me kasa firi Burton North Sefwi so. Pakyɛw hɔfoɔ nyinaa ho yɛ deɛ. Obiara ho yɛ, me ankasa yɛfrɛ me Honourable Tano. Pakyɛw Honourable yɛnkɔ. Yoo. Eh, program no na m'ani gye ho nti metie mu firi ahyɛase no ara bɛsi saa bere yi. Eh, in fact, Me ho fa se bɛma no wanyɛ adeɛ. Ɛnyɛ saa na yɛfa ɔbaa ɛna yɛne no tena. Enti n'abusuafoɔ sɛ ɔmo ne no bɛyɛ adwene a momfrɛ no na sɛbe kwasea no a wobu ɔbaa no ɛɛ ne nsa nka ne ne kyɛfa deɛ. Ɛna ɔbaa no nso meretu no fo kakra. Awareɛ biara a. Duabɔ ne ebuo nnim no, saa na ɛyɛ a ɛtaa ba. Nti deɛ wayɛ yi, ɔno nso mfa ntu ne ho fo sɛ wei deɛ agu awie o, nti ɔnsesa ne ho, ɔnsesa ne suban. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase. Last caller mpakyɛw good afternoon. Good afternoon. Me dɔfo wo din baabi a wo frɛ me firi. Mepakyɛw sɛ me first time kasa firi Abuakwa. Pakyɛw ma yɛn tie ɔyɛ. Mepakyɛw Kakra a mɛtumi aka ne sɛ, ɛnɛ Ghana mmarima no deɛ ebi play mmaa wicked paa. Ana aduane a yɛmpɛ deɛ sɛ yɛnni o, wotumi ne ɔbaa da ne no bɛwu mmienu tumi ka sɛ na mempɛ no. Na wompɛ no a, adɛn nti na wo ne no kɔdaeɛ a wo ne no wo wie ansa na wobɛka sɛ wompɛ no? Nti deɛ ɛsɛ no ɛmfata no ɛwɔ sɛ wɔyɛ ma no. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda wo ase. Abusua, yɛde ne nyinaa resi ase nom ɛdɔm no akasa, ɛno ara na yɛbɛgyina so. Ababaawa, ka w'akoma to wo yam, woate? Ɛdan no, wo kapra anaasɛ wo sempoa nni mu koraa mpo no a, na wo ne Nana teɛ. Enti yɛbɛhwɛ, wowɔ kyɛfa half wɔ mu, yɛbɛhwɛ ama wo nsa aka. Saa nso na nkwadaa no nso ɔbɛba abɛhwɛ wɔn mu na woasan asu mu de aka ho wate. Nti duabɔ no deɛ yɛbɛsrɛ wo ada twe ɛno san kakra ansa wai. Aah na nkwadaa no kum wɔn papa saa na ɛnyɛ fine saa mpakyɛw twe break ansa. Abusua yɛnfa happy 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 birthday nkɔ nfa ma Edwina Obeng yɛ a wɔno ɛwɔ ɛyɛ Adwinase wei ɛfiri Auntie Paulina yɛ a wɔno ɛwɔ Sompa TV Sompa FM Paul Amantam so ɔsene adikanfoɔ ɔno ara na ɛte ase nom no ɔne Hannah yɛ a wɔno so Hannah Mens Makeup yɛ no wɔ Adwinase Ɔno ne CEO, ɔmo mienu na ɛka bɔ mu a ɛɛ mpakyɛw ɛɛ Edwina picture no wɔ hɔ a na mo de ato so de ama yɛn. Nti ɔmo se Nyankopɔn nkɔ so nhyira wo, ɔnyɛ wo adom, ɛnyɛ wo adɔyɛ, ɔmma wo n'animteɛ nyɛ kɛseɛ ɛmfa ma wo, ɔmfa wo mfiri adom mu nkɔ adom mu, na ɔmma wo abrabɔ mu nnepa mu nyinaa bi nti no Edwina Nyankopɔn nkɔ so a mpakyɛw mo nyi Martha mfiri so ansa eh Martha aba deɛ a moma yɛnkɔ eh no so prɛko na wei koraa Martha nim o na Martha nso so aba mu yi abusua eh yɛmfa happy birthday ma Corporal please eh please Corporal Albert Osei Agyeman Ghana Police Service Upper West Nandoli ɛna ɔwɔ wei Ɛfiri me ankasa me nua bɛɛma Luther King eh, Sompa TV, Sompa FM, Sompa Sports ɛna wɔdi ne dwuma ɛwɔ ɛyɛ department hɔ. Sɛ Nyankopɔn nkɔsoɔ nhyira wo boss na Nyankopɔn nto wo nkwa nna mu na wo nni wo nkwa mmere. Nyankopɔn ma ne banbɔ no nyɛ kɛseɛ ɛwɔ wo so. Happy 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 birthday to you eh, yɛwura. Yɛ a yɛfrɛ no ɛyɛ Albert Osei Agyeman abusua nyɛ asɛ ɛnyɛ yɛ yɛnkɔ me kunu baako di n'agoda mpakyɛw momfa Apɔsɔ nto so ma me ɔyɛ CEO ɛwɔ Apɔsɔ TV ɔyɛ producer ɛwɔ Otec 102.9 asɛm bɛba da bi producer ɛno no yɛn ankasa yɛn nua ba Akosua Agyeiwaa Kɔdeɛ Tompodie ba me nie m'ano m'anua ne kunu prɛko pɛ no ne dɔfo de twotwo mu two. Ah, n'akoma mu tɔ fe. Ɛno no, enti me ankasa me kunu. Ɛnnɛ yɛ w'awoda dɔfoɔ. Ɛɛ, me Wɔyɛ sista. ntafo wɔ ablɔtia. Ah, wɔyɛ ata. Nti ɔbɛwo ntaa. Nana Kwaku ata. Ah, nti Enti Apostle, ɔma ɛnnɛ yɛ ɔma w'awoda. akɔsoa wo ntaa. Oyerenom se yɛde awoda deɛ sononko na ɛto ama Ɛnnɛ wo. deɛ wobɛwie Awurade akɔsoa. nkɔ so nhyira nyɛ w'adom, ɔma wo sika bebree, bɔtɔm nyɛ ma, na hwɛ yɛ yie, ɛma no mmoro so. Sɛdeɛ wosi yɛɛ no anaa no, yɛn ani sɔ dodo nti no, Kɔ so kurakura yɛ saa. Nyankopɔn adom, nyikyerɛ yɛ ahoɔden ne apɔmuden wom na yɛsrɛ de ama wo adwuma adwuma nkɔsoɔ nso Awurade mfa ntaa so ɔma promotion mpagya wo mfa nkɔ w'anim we love you so much mwah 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 mwah. Anadwo yɛbɛhwɛ no ama no aboro so abusua yɛsɔre na yɛsɔ deɛ deɛ na yɛka kyerɛ ɛy wose birthday no nsa yɛ ah mpakyɛw. Ɛnora deɛ, deɛ na me nsa kaeɛ no yɛabu ne nyinaa kɔn mu awie ah nti ma yɛnkɔ ɛyɛ Facebook Mabena ah wɔse I swear because of these things nti ɛyɛ a na ɔmpɛ sɛ awadeɛ koraa yɛbɛbɔ so de akyerɛ no o Mabena nkasa saa sɔfo se nkasa nkasa saa na Kwabena Awusu nso se eh Mabena ɔse ɔbɛwale by force wopɛ wo mpɛ wobɛwale nkeka saa asɛm no ɛyɛ asɛm o abusua Eh m'abena asɛm yi aka ama Kwabena wusu nso aba ɔsɛ oh gyaa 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 mo jokes aside no bebia bɛkɔ yie nti no ɔnhwɛ na eh situation biaa ɛbɛtumi asi wɔ abrabɔ mu nti no ɔnyae sane sɛ Temba Tutu yɛdaase wode wo deɛ baeɛ saa nso so ɛna Kwabena wusu mabɔ odin m'abena Joyce Tina Nana Akuoko eh ɛna afei Abdullahi Mohammed Naniela Dapaa Ɛdɔm no dɔɔso, Nana Ansia ka ho, Maa Gloria Miller ka yɛn ho, Bonsu Dominic yɛdaase, Portia Akowua ɛna afei Ɔbaa Pa Christy ɛɛ Akosua Ba Kwadwo yɛdaase, Joyce Tena Oyibo Boateng Niebehin ɛna Nicholas Asante oso yɛdaase, Emma Salami ɛna Francis K Opale ɛɛ Nicholas yɛdaase, ɛdɔm no dɔɔso, Esther. Ma yɛnna ase na yɛmfa aseda nso Ɔba pa Christy mma. mekyia no paa. Wɔn picture no ayɛ ready. Yoo mo a mo baeɛ nyinaa yɛda mo ase Nyankopɔn nkɔso nhyira mo. Amesa baabi a wɔ biara yɛkyea wo a ɛto sukusukuu ɛno a wɔ blɛ papa wodɔ so mu ɔno na ɛde yɛkɔ anadwo no na ɛnyɛ asɛm ketewa. Eh ma yɛnka happy birthday ma Edwina. Ɔbɛn ya wɔ no wɔ ɛdwena se wei firi Auntie Paulina Sompa TV Sompa FM ɛna afei Hannah yɛ a wɔno so ɛyɛ CEO ɛwɔ ɛyɛ Hannah Mens Makeup yɛ no wɔ adwuma so. Wɔn nso wɔn dɔ papaapa yɛ nti no Nyame pa ɛna wɔnom srɛ de ama ɔbrabɔ mu mpontuo ne nkankorɔ Nyankopɔn ɛnfa ɛnom na ɔma ɔbiribiara nyɛ nkɔsoɔ. Saa nso so ɛna Corporal Albert Osei Agyeman Ghana Police Service Upper West Nandoli ɛna wɔ Luther King Sompa TV Sompa FM se ɔsrɛ nkwa tenten firi Twedeampɔ Basayi Adɔm deɛ ɔhata mununkum akyi no hɔ na ɛde rema wo. Nyame ma wo banbɔ wɔ dwumadie mu na ɔma biribia nyɛ nkɔsoɔ mfa mma wo. Abusua yɛmfa aseda ma production team no, Minister IBJ, afei Nana Abrampa Mensah, Nana Mensah Abrampa, Ɔtafirigya ɛne Lamina titiriw aseda nkɔ mfa ma wɔnom. MC afoɔ nyinaa nso yɛda wɔnom ase, Safo Kantanka, Bra Yaw ɛna afei David mo nyinaa ka ho na badwafoɔ nso meda wɔnom ase nyɛ wɔnom anka mɛyɛ dɛn Ɔhene yere Maame Akua Yɛboa Asiama Bronya Aberewa Tia ɛne me din Abusua yɛ sɔre so Nyankopɔn yɛ adom a Dwoada Amesa aba abɛtena ase na sompa nkɔmɔ no watumi de.